540-755-465 ya homa wo fra wonom ebeje so Efsonfo dwakoi ene de ekro de ampa na yedi na se de ababodom ewe ya somfo de bienu ya chipre atachi anu fanfa bebom ne akire kasebodum yopo adiama asomfo mienu miamede di kamedi asonaba ohene kwabena boatin ewe bene abrewaba kofichumesi Efsonfo ye fresh ya sebro nya bantino na anu fanfa bebom ede ato wadimu na yebo penhwam wafiri ankasebo ya se de abusanfo da ye kwapu bantamu e de nsem no kufiri de ba na kwawa betifi sabre de ayedejia e ho ene se ya manfo bi susu se wohene ye otie dwaso no ebisi ye nchedi ebisi ebechidi na nipa odi makotin ya bretia ba kwa wokọ kwawu mpotabo no so ebo ho dodo no amfrens oba pani ya santoa na wo ba pani ya santoa kire se nipa wo hwe kire de ma kwawu traditional area no ransa betifi ehene nana chamfo esiedu ajmana yo toso miensa nana di brekuta no no wo kire se ne ponyo so etu afa kwati kwa bi so akọfa nkọfuko bi a wo munye national security fo afa kwati kwa so abode wura eye abetifi ahimfi a ene na eni enya papa wo ne nanan ma anaso papa ni ya santoa yi ene bobura ho ene se ya yekoye no so dom mokoye nanan chamfo so dom san ene ekokura bi pedifie bi ekokura nana se de kanenka ye kan bakosem anka ye yo hene so dom a ye yo no sa kwano na wormo na so ede nana eye siedu agyeman chamfo a wotoso miensa wo mo no kokura dan mu na emu ho ne yeto mpanimfo bi nkra na anom a wo mo ye ede si hene etu hene yado mo nkra se na anom nti o na de abani o abusanfo bra Facebook aye dija de to na anom a wo mo na ye pani a wo mo esi ahene tu ahene no enom de mirika ba ye ti na so ba pani ya santoa de waje bre wo bre de na akwa kosie no wo bowra himfi okoya amane de amamre de sefata bia ye di tu ohene se obetu abetifi hene se na chamfo yi uni hene bi ofiri kine kro eti prakopa na panifo bowra ho ede wo nso ne mabura wo kro duade mu de jansem keto akra wo nso koya amamre ne amane nso eye se yentu na chamfo ntina no amutie yen ya sabre momfuma so mfam yen na chamfo no anokusu a wo yo hene ti de se bia ne enwan ne se de nse guo besi akro wo mo oye ni nyina na bjafo sabre ya ye kase de ne safo a wo mo ko gina ye se ha wo abetifu maburu se ya abusamumra Facebook na mumra behwe obra na maburu ene tag no anase ni padom a wo mudi oba pani ya asanto akire si ekutu abetifi hene no na e basabasa de we kan we gina ha we to na we to mani weze aye bebre na nsem no sabre de brase bedwane a wo mpotam wo honobo eye brand champona wo ko abankasi mu a wo ye pani pa wo hwekuayo ene ho nsensem so de atodwa kire se bibia isanda control kire se ade bia na ye hwe de atoyi na tumi aboa ama eye dinyo abampotam ho nye se mache wasem kura na me obi mete anopani ba mete asem na me jage mi ye na etuka eko ebitifi edimeni eko hwe na mi adom etimi echi mranti ni na wonu ba ho no ba kokura ni otimi dwane ye na me so kuro videos ni bi mranti na ekuro no itu omo ya tro mo mutu obo papa son of Modani Omo Ediama police for. Inti Ohino again tie the dim the mountain so no yensaka obo wa bai kukumu na is asumdie so aba ebitifi mai ko memu asembie ni ho no mo ya tro mo no so no kwan bia emra kwan bia e di omo fa so yeye no e di omo fa so na me ka say no me tu me di film kan ko nti me ko na me tie me phone so a ye na me briefing say ma me bi say ko ni na ye ne dia nti onu na isi o ma hene onu si ebitifi hene na wakofa mnante ro bi omo ba ye ne dia uti omo kasa no mu a akukura ni ho ano ye ko ni because imagine two of them uti in casa no mchana impo fai cause yan time impo fai ho which means o free ho sanity na audio mobile no o try mo faso be juju me hene no ewo ebitifi ho no na e ya asefum na meda roma imagine no kan mo bomu e kire wo mo
omuni na me no kra me kai no omo ba kugu aban kuku asa tenra nondu anadu a me fi kro no so de na very very calm and normal but when the boys are very vigilant say the BC actually at their back rather than that there no kro no be also kwa ebitifi esopa na ohwe nkwatia ben no pepiase sankru na bebom honina sorry pekope but yetimi chiri omo no honina ba form yetimi ni mrante ne kasa ya ma adwen pobia na wo mutrim no mususu ye nti asem no entimi escalate Eljonfo penina wo ye brase bedwani e wo mpotamo abetifi edene nkwato wodabo brand champion rodin sema wro idi atudwa ya wo chim sisi de bibia temdin ewo ye Yaw Asante 8Th abato mpesua so na se ne nyina nim na nche oman Ghana beto aba enti wo kopie mu Asante 8Th anipa wasan ne hwene so ya wono kura ND samanyuku ne franka de koprem na hyebadwa akonwa e wo mpotamo honomo eye oru akofi asamoa na kofi asamoa nya bufo kese ya anya asem ketwa se de mpanyifo kan ye se wote ka kire bokuru no opanyini kire mu a wono wo fie ena niku akitafo no bi be ka kire ne se Salt FM ye no e wo agogo omu ye dwumadie bi ya morning show omudi e wo honomo anopa bosuo edi eda so no opanyina wote adwamu eye Samuel Champon wono ana wote adwamu adwumadie no ekoso na asem a wo kan ene se kofi asamoa yi opanyi di ND samanyoko na katenani na mmomo ya MPP ni pa ento obo a wo bo wonpotamu ho nyina MPP amanyoko no mu ana wakogi sika ena odidi dwuma ahodo ne no ana ma opanyinya bu focus ene one na chitafo wo moto sha dwuma yefo yi so Salt FM hono mo ana enya asem keto akura na asem nyina ne se asem a wo mo kanu nukure bi anim ento wonpa ne chew de dinkan na afenso won santra fidie na so na asem a wo kanu wontwe emfansan se nukure ba kokura enim na bra won na chitafo eto sha dwumaifo so wo Salt FM no eno ena wo hwe bi ewo Tech FM ye Facebook page wono mo sa anso so na wa wutie no ye bone no ama watie mu nsem ahodo No, what is the girl for here? I don't think I am playing now. No way eye bra oru akofia samoa oni na chitafo ebowura mu Salt FM na dwumaefo no mo betwe asan ya ntwen san pie firi hanom ena na wutie bi no na ensem nyina no ye nsentweni akosu ya ansu ono nso ewunchiremu ahodo ewo ho muno ena obeka say eye allege nya ntie say eye incumbent MP member of parliament Yaw Asante 8Th eye lawyer ND Apiakubi ama eye NDC parliamentary candidate Chief Kofi Asamoah 50,000 Ghana cedis. So offer a 20,000 and launching a campaign. Campaign launch no nyame adma kwasi da ebe ya. Na 30,000 na akano. On chema NDC amayekunu mpanyinfo a ewo Asante 8Th pesi. Enti se no kwe anasa enye no kra. Peace no Chief Asamoah emra bonsen na ome clarify na obia ehu se asem no kwe biara enimu. In sequence, during phone-in segment, and our parliamentary candidate Nankasa afraid. Now, afraid, he will take first now afraid, in fact, just with unprinted way. And or a host, Samuel already a champion, ye to that. And so means me can was to be so. You see, to that, pushing it down and say, I am not quit, and answer, and you're not quit. So, when and hungry up. Nanka ye we ni mo fan senke bi anko frɛ ne kwa no e bi asuga sema o kan ye no
say NSA and as a NSA, one year and the movie and or other yarn ever fiddy so. Now, the fear and so a ben sort FM. And see, or hungry frequency my hair and I am ranty enemy or sort FM bonum. Now, on bed now, not on quite in Ramu Emma. So now, bra, yen Salva could do one ma, or Chiae, or Monfino, or besides or Mopede, or Monfino. See, or no, a beer ye door night or corner, and now or more a piano, and I say, or room in the boys in a room, or more go straight to the studios. See, a man tells in fact, we is my mapa, we is mapa. Some there be only right here, see, and now I bet what she saw Hanum. Not to go rescue your own, you need to go rescue your uncle in here, mouth fine. And yet, or one of the face of Kane Yago Fra, and Sana, any penny for no, a yano, we on any mountain in a seafood. Now, after the show, no, you're paying for no police report, and my police will say, and I cost you. But at that now, no. 1 year arrest bia nanti ami ane say what on safre no ama chief get am watching say on lawyers ebekasa ansana waba nti prempren de wa ma police fire we say in the court enra e wo so FM ni atene nkan ye akosua ansu Everyone yento aso da yenko takwa atoye mantanu mu na fei ehonso de yekwa kugina mu ewo takwa circuit court ho no yekro na sabre de court no akwasetena wo mu akire mu se abranche ba ko nyam frinhia no aduonu enwotwe 28 years in wanya ne din Emmanuel Tachi court kire se won kurai adabampro no akiri won konkobo no bra ho to aso frinhia edunu mu a won konkoso aban na wo branch mu no eba ye nipa no na etenetwa mu edema court miss eye hitia ama madu eda bode ni nsemo tudwase mfihye dunum de wanya ede amano ya woche se wagene mfom so kura atumni ade na kwadibofo chief inspector Ibrahim ye aiti eno de atudwa kire sa branch de ndibinti adam so kura mane wo kwa koda da bampro akiri ede se ko ay gold toto ebi bono obi na ye adwuma eno wi de sika be sese de wo ho eno de gi pinhwam 28000 Ghana cedis senka wo de pa kwantu atu na kwantu ya wo de pa de atu no eno ko hye baabi sika ne watene fa sika so de so editua won pebrof ene sika hwihwan ye eno se bu ebo na adwunu mu pose obebu nkompo no asanso ababie mu na se so asa bewia papa yi ebiu na papa yi ya we complainant ya no ede ni nsem koda pusi no ye ototo good no wa ye obi badom a wofo na dwuma na nizuban bi enye eno wia no ya wode ekoye wasa Memphis East ede portable hodwa na odwan kasa de ma ye water no south ena ofire wa ahafo mantam no emu ya wo just wa fatachi adwuma ne tachi na ye adwuma kura ne ade na tachi koye tunse tachi ko se tachi asa akọ fa adwene biom so seba na de asem ananse se de ensebni nkirebu ne nwabu no ebjonfo tachi ya kuroi esa so kọ fa adwene so ba na wone abrantie ba ko fa adwene na abrantie no na asem no ba nyina odi adanse abrantie no sheda ye no se wone tachi na be ko bankurum na joma sa ko wian master biu enti wo ye se obeba wo mo asheda akọ pebre rese wo free kumasi a woko wasa kurupa akubia master biu edi ya tonkra wana ya brantie no a wo ya dansini ne tonkra da eka kire wo mu wo wasa kurupon se adwen se na tachi afa wo sanso ba bium so be wian master ene wo mo bo aposifo amane posifo kwete nkwan chen bo bari abimre kakra bi ntamu a enye bari ya wo mo etaye sese ya pese achi tachinti ti omu de wo mu dru hwa hyen ya wotemu ani atade ko de hyedon se ne na wosi etie na hofeso nyina da eda na gia ya posifo sabra meka se de ya che no enti kwoto asetre mu no eno de atudwa chiri mu a wo che se tachi de de ententem so kura no yodium ye mfa no kwoto adaba mpro no achi atanse posifo adaba mpro no achiri na se de tie no asem no yatumi adidim na aboa ye twansem no so na ye demu kopiem ewo Equatorial Guinea na sabre kasa die aye huhu ewo oman mu aba betodwa se opanyini ba kwa wodi ne dwuma wo Equatorial Guinea man mu ono aye Director General ewo National Financial Investigation Agency ono ye kire se ne dwumadie mu no ketahye ne proye bi ya ekoso wo ewo honom no eka ho bi emampanyifo afiri na wora se wo se ekwohwe ne nyomam na ye hwe se kwadu a ye de bono no saa ne tie ampa anase sen ane tie omukowura mu no kofa ne laptop ene pen drive ahodo mo sesaye
yan konkɔhwɛ a ɔman ni mu mpanyimfo bi ɛne attorney general na yere ɔka ho bi ɔpanyin ɔno national security no wɔda no ɔno nso ne yere ɔka ho bi maako 400 ɛna ɔpanyin no wɔnom ada ɛwɔ man ni mu a ayɛ huhuhu enti sɛ wo Equatorial Guinea man ni mu na sɛ wo din kakra ɛne na wakɔhwɛ list nim sɛ wo nso oyere ka ho bia na wahu anamɔne a wobetu na saa nsɛm no babeto odwa no ɔpanyin a yɛka na asɛmi ɛyɛ Beltasa Eban Engonga wɔno dodo na abɔ ne mrane sɛ Bello ne ho asɛm ɛna yɛkan ɛna aka ho bi amanyoku a wodi ne dwuma wɔ Democratic Party of Equatorial Guinea mpanyinfo ababɔnten sɛ ne dwumadi ahodo a wodi nyinaa wɔn fanto hɔ obayɛ Facebook page ne so a otek 102.9 ɔpanyin no wɔda so wahyɛ ne kikisa ɔyɛ fine man pa enu nti ɛna watimi adi saa nyamera nsɛm no enti mpanyinfo ababɔnten sɛ ne dwumadi ahodo a wodi ɛwɔ amanyoku nim no ɔmfanto hɔ ɛno a ne nam so ɛna mampanyina bedi akyire Theodora Ngoma Ebiang wɔno nso abamɔnten na ɔkyerɛ sɛ na yi wɔsrɛ sɛ attorney general no ɔsrɛ na ɔnto anamon bi na mfonyina ahodoɔ videos ahodoɔ yɛ nenam tentan fidie ni so no ɛyɛ ade a ɛnkasa yie ɛmfa Equatorial Guinea man no ho enti wo a wɔyɛ de hyɛ wɔ man no mu ya yɛbɛhu kwan bia so sɛ videos ahodoɔ no wɔn nso wo send bi de akɔmɔ obi anaasɛ wa post bi aba tentan fidie ni so no baabi amra ne da ne yɛmfa nto na yɛmmɔ ɔman no nso ɛho ban ɛmfamfiri saa nneɔma a ɛkɔ so no sense ɛnkasa yie ɛmfa ɔman no ho ebio ade hyɛ wɔ ɔman no mu nyina ntie no ɔhyɛ ne nso sɛ nea asie no deɛ ɛyɛ no korɛ na mmom emu nsɛm ahodoɔ no bi wɔ hɔ no akɔyɛ yɛse no korɛ bi anim enti wo mote saa nneɔma no bi a mo hwɛ no obi antum futuro a fa ngo n'ani ti bere yɛ yɛkasa yi deɛ ɔpanyin no wɔ aposifo nsɛm yɛ ne dwumadi ahodoɔ odi ɛwɔ ɔman no mu no nso mpanyinfo kyerɛ mu a ɔmfa ne nyinaa ɛnto hɔ Everyone video see yemusa ye ho nso say eye den ne liki e ba ye because mpanyinfo ya ne kofi o mo ne ko ho a enti eye den ne liki ye mo ne liki ye mpanyinfo na ne liki na ne mo crack no liki video ono wa de liki si eye hwehwemu no ne ekoto say na wanya bi ahwe oh bebre wahwe 400 ni nyina oh ma hwe isa ka be 10 na ma hwe wi ya ne okɔwani ma hwe pa akasɛ aka 10 no ma hwe wi me ma hwe ni nyina me ma hwe 400 ni nyina oh wow ani nyina ka me se me mo bia hwe na se wa hwe sen me akra wa hwe sen me oh ma hwe oh wow ma hwe ni nyina ma hwe ni nyina ensuo mu ni ba yi oh enua ni nyina ni nyina toilet so nom ni ade oh ada unyimi ni ana ma hwe ni nyina wo de abusemos ye twen Ghana de no busemos ma hwe ni nyina attorney general yere ka ho director of presidential security ne yere ka ho yes wo no anu aba ni aba kasa ni nua aba ya eyere nom ni aba ya na fonom ne wo fa yere a wonyem ono ane wo fa yere a wo sanyem o de ne ko na mo blame hwan krachi we di anu aye ni wunya sa wo ni made ba ko ewo mu ne video no e ma ni nyina so ya awe o hwe tobo baako mahunu ebinom interviews a omo kase omo hunu camera no omo busa ohu na dwuma na oye ni nti obekase eye for security reason it's not there say a record omo but it's there for a security reason e no no de da omo but say uyisa se o video ne to nkyai a enfum so be na krachi we waye dey o de amon kan de waye se o be fa o fire se o be fa obigire se o be fa wan kasa wonua yere akra obigire fa so ye bone kase okay afa mo mi enhwa de bi me miti hoi minim se wo yere ne adwoatando yeah na makwa akose adwoatando pe na adwoatando aba me office ya betena me table so apa ne ho ama mafana why na nadwen wo fom nioma bi wo hono mo aho tobo ye blame no momi enhwe e fa baabi nso aho sesi a na se the whole world no e de nani ahwe akwa we ne nko a but momi emusa ye ho se sa ma waafo na ewo mu no wa mu ho wani a obi mu waafo sa wo ye oba na se wa ware
ɛma amaware mu ntie sɛ woyɛ ɔbaa na waware na womu ho sɛ woyɛ wani a me mu sɛ wo nso aware saa deɛ no bi na ɛkɔhyɛ saa krakye wɔ itirim na sɛbesɛbe wogyimi bebree a ɛnsɔ hwɛ sei na de wokɔtom wahu gyimi so mfasoɔ ne ti wayɛ ne dɛ ne sikasɛm ɛkɔ yie na ɛyɛ tete bi nso no sɛ ɛyɛ atesɛm yɛsɛ mmaa no baako kora hyɛ ne ho akɔn wɔdi ku wɔyɛ mmaa no ɛwɔ mu no nyinaa korɔ ɔmu ku ɔmo ho ɛyɛ me sei no awɔ encourage you sɛ ku ho woku ho ɛyɛ baako kora deɛ wɔtewa na ne kuro de video ne brɛ ɛbɛkyerɛ no hwɛ asomasi hwɛ ɛna bisa no question sɛ nipa asomasi wo ne na yɛ bibi da o da bi mekɔ no office mekɔ kora no ni wɔnam saa ba ɛna odi video no wa start isu sɛ wa wo sɛ no wa start isu so bra aware na gu ɛma aware fo mu ɔmo ani na hɔ me woyɛ ɔba a waware ya no sɛ kom na de na nyɛ kom deɛ kom ɔma ɔkɔyɛ ɔmo saa ni nyinaa no sɛbe kom de hwan akora wɔn sɛ kom wɔ ya asaba unim arɛhosɛm ne sɛ woyɛ ɔba a waware na sɛ bɛrima foforɔ fa wa me blame bɛrima no I will blame you the ɔba awarefo me blame wo ɔba awarefo no sɛ wo mpɛ wo kunu aware na wotim no ɛtan a jai ebran so sɛ afono wo a jai pack your tools and leave ko okay na won konkɔ tena hɔ nkɔyɛ saa sɛ bi anyambrade we ensɛm we ye ni anyway no asan ba begina wo sɛ krakye no wagimi wɔ kwan bi so na emom sɛ ye wo fobuo bebre a yemfa moma na omo se omo aware na omo koda ho ma akrakye we bebre kwa yeskafo ma edi ana bobo ikofi eskafo yirenom ne beskafo ma tidie na be mo akɔ situation eskafo yirenom de amanfo na awie o amanfo se ebia o diska na dada wo be se Ghana fo ma bi do amanfo we won so yawe wo mo Mo. Ya bobo Ghana for girls. And the minyan winsa kan no bia. And the minyan mansa and the tobo. Manemransa. Na wo mo say akwa no bullet no nti. Na ne bi nso kura e kase because of bullet ni nso nti no. E ma na recommend ma wo mo. Ena for nom. Papa ni gina wo say bullet kuta no. Bullet ni nso de bullet. De bullet no de. Okra V16. Me say wa ahyeche. Kasongo Emma ware for mu omani na ho. Yeah. Omo omani na ho. Wo ba de ye omo fe do. Omo omani na ho. So wa ware a wa ware. Won pa jaya ware. Na wa hu picture ye da so yi. We ye na dwuma ye fu e mu. 1 2 3 4. To mo no mo ye dwuma no. 1 2 3. Take fi ha no. Hey 6. Aha, nti na dwuma ye 4. Hey kasongo hey. Bello. Hata ni tedua mu papa wa prum. Yada mose. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Hey unia, Pavi ane Plaxmox mixture no. Malaria drone na. Ani, say nam sa. Wo beje di se me ne wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say eku malaria mo ne nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. Ene wodi we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong da bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Plasmox no so etu malaria no gu. Malaria symptoms. Ete say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomre no msa. Achekura 4 days na Pavi ene Plasmox mixture. Wanom no etutu malaria na sekura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. Magie drone di pa. Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfiedu mienu kan. Our pharmacies na herba shop. FDA aje edwede nkrato yatum. Ei, opanyi. Mahwehwe wache. Se perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akora de. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de. Jai. No de animdifo. Ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG. Books bia bi. Ene owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP. Ni nyina. E free basic 1. Ekosi basic 6.
6 English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom ane maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto bi mane ba na se we de school bi kura betumi akotu akoton ama ni students o na eno kura de wote boa no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko aputu oja station ho a enkran danso man first stop any o mamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu bi pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Number 1. Ghana for Medindi Dr. Ima. If we bra MPP bar bam, wetimi atretre yapo mudin won hyehye ene won sensem e de ama Ghana for opepepe num. We kire se wasi ayaresabia bibire wo yinkuras ambulance ahodo zipline abefo kwan ya wofa so chichi ndro ama doctor for ho aye ha. Ampo Dr. Ima ye frame Jane ye nurse ni. Enye no kwa ye den PP abayase. Wa map mudin adwuma ye ne hiasem. Afi bia wo sharp mudin adwuma no mukena. Sika odi bongo nyan kwanimu afibia 20%. Abefo fidie de ye adwuma no so. Ye nya de wo nanini. Mwatete anesi fo bebre. Ye ye manage kran so ne se. Wosanso de sika odi ma anesi fo awodin tete no asama wo mu. Ayaresa be ye krabeshi. MPP 2024 manifesto no ahye bose yapo muden ho hyehye ne nsensem no wo behye mu kena. Afen so wo bewie abefo kwan a wo fa so edidi dwuma e wo yi health project no mu. Wosanso AC agenda 111 ayaresabia ewo memu nyina a ebeboa edi enwuma empemo dioson aba ama adoptafo nursefo ene apomudin adwumayefo enti we trese a nursefo a wonya adwuma nyenu nyina benya adwuma ya ana sa pepepe wo benya adwuma ye no wasanya ahoto ewo adwuma no Ghana for mumaye mbo ya apomudin hyehye ho ban to waba na ma Dr. Baomia to ma number 1 Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Ana Krobea, ude mufia. Na kupon enkoso nya okese. Ami. Na nyansa pa ode adomo no a ode bi ma tiefo no. Enkoso a mohun tam. Ami. Na osudie ebenye bi ebeche. Ana Krobea, ude mufia. Na kupon enkoso nya okese. Ami. Na nyansa pa ode adomo no a ode bi ma tiefo no. Enkoso a mohun tam. Ami. Na osudie ebenye bi ebeche. Krobea nie, Krobea nana yo asante Asem Beba Dabi akakuna bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o akokodoro Asem Beba Dabi o Yesu woha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao Krobea nana yo asante Asem Beba Dabi o akakuna bete onua ori abe akusie a oti
Quantin pon mo. Sir Orni Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi o. Yesu woha. Yanbisa Peter. O take Asem Beba Dabi woha. Wuko tie. Hefa piao. Adonu mubuhura. Aye ni na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma. Nyuma no doso. Nanso di odi amenipa no. Eno na wede. Ohweso edidigi. Otek nyame ma won nyuma no enkoso. Openi a wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye madwuma no. Wo mu nyina da papa. Ma won ahoɔden ahoɔden ye omo dia. Eni se ame no kasa no kai. Enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye. Wo so wo dia sene ya metumi ate ato obrane ho hwibio. Pata ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi. Bebi nso wo mo so. Na ni asɛm o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo paaba omo da so busua ye waduma na papa we die ne kense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban de bibia ye Asem Beba Dabi enwo brofo enyanka papa wa yi bi uteki mo wo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne krese ko mu gu ani mase nya sa na mo tie o mo ka se aduma na mo ye no emra wo mu obi ani mase ne mo ye yo kataye ne ya na mo papa nka wo mo ho fi sa abre do hwiri kopum bra wo do obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen. Amen. Se me di tura na se mo afra de me di tura guso obeka se an tura na me di asema me te wa meka ni nyina obi atie me mo se me nipa bone obi atie me enye se bia asem no obi atie me pa obi atie me se tura na me di gu papa ne so dia me nkosia ni nyina no ha de ya santeman me mmodua wa ha me kosfia na me kosirema nde me bodua me jona kosirem na matuha force Anwanu ube bodua no atu afi asantemam. Yes. Na ukoko na waye ne. Asa no mejai. Ube ja ukoko ne o. Yes. Na se papa no no na abusianfo nyina o mo asia bese. Na ma papa. Ready say wu twa ntoto ne so. O twa ne so. Kosu aba no. Yes. Nokre. Monsieur ba bi kura monsieur na won ka nokre. Ushi asi asase so. Obakwa aburekire obaba abato dan no. Ukọ hane malia obaba ba to dan no kotompo etese alopre awo otu wiem obatu wiem na mansanyi na hunu no aso setel obaba ba si asase so red no kosia miansa no me suro mechi ho no me twa kotompo ama obiba ya red sha won kan ya wono de opa onko bodua no na me de me suro duabo Asem Beba Dabi me som nyame me suro duabo na wure se won kan ya na odi ni kosu ya miansa na ba ha afidie so ha me nsulo kosu ya bo no kure te se dan ya wo sia asase so wo no ba kwa san ba so dan no na dan no e ko ba bia no kotompo so no o te se lupe utu a amanfo nyina ba hu anso abesan ba to asase we so nti wo de o ba pese o ba ye bia no wo de o nje wo se wa kan no kura na so on wa anyem no aha oba no na hu ne ho so antina me ka se ready ko to aduro antina me ka se oba no wan to aduro antina me ka se adie ni no ano na ba ka no kore no eye me da se no so o de gogo ye den minim what is there ba o se men gogo na men hwa ade wo ho ana men so me gogo he no nso na epunu na yeyi ni ho etime so pemi on pemi an kan kire me se men gogulu we me gogulu ahwe ni yeyi punu ho yo man master ko hwe punu ai o ma me ko hwe o sa de punu link ma o master so ba cho me bisa master sama me question na me bisa me mouse you know or no see what send the SSS miensa e di amane so ngogoro nko hwe de ba cha SX miensa me am send man di enti na send man no e pa cho di enti am send man o ka cho me say men blefie no mbo me dog na me ka cho say onko me o de me bua o se brafie no anya dai no mbo me dog na me ka cho say onko gogo o ma o de dog na me say onko gogo o se brafie no o ma o de dog ya de
Doggy a day. Patwata me kuntum wo. Aye day. Me kuntu ani have sex. Na nipo kuntun ho be there to me have sex ya mai. Yeah, master pass one. Hey, Master Samwa. Me busa na sememfo anu ntum. Me say obi a wakuntun ho be there no atumi have sex ya mai. Bacho se me kuntu wa no gina machi. Me like me kuntu ma me ase maso me nine no gina machi na me ka try say uncle gogo number XXX. Na ade na wo ho. Anam ka try say do be hu bia. Na de sende no. Me me na brana me mo doggy no. SSS hon metumi abo doggy. It's am ka try say uncle gogo no. O ta ko SS ho. Bacho say. O ta ko ho. Bacho dey. Na wo ye de na hu SS no. Baby anam ye adwa no bi kire. Kitchen. Pachan. Ejare. Pachan. E ho no ne die. Pachan. Sa so oni. Pachan. Kwan be no fa so de die. Kan sa kwan no. O kasi ya na nanu nti ya manu anu aduane manu. Tina da bia ye ko. Na emre bia ko osuma munya ba ko. No anu no chechire mensa ko machi. No kata manu no me die. O chechire wonsa ko wachi. E wo jade ho. Pachan. Na o te form. Pacho dabi. Enti enye kete sokra no de otoy. Ayata tete fokete ni bi. Nese enu ne se jare ho ada. Pachan. Tete kete ni bi se jare ho. Ese ho dada na se oba ho nti no de se ho. Pacho minimo. Enti na o tete kete ne so. Na mte kunya so. Enu obeka wo to tete kete ne so. Pachan. Enu o chechire wonsa ko wachi. Pachan. Enu o ne o die. Pachan. Enti wo ne o da mpre do say. Asem Beba Dabi. Wobetumi akere nya manim. Obe yamambuafu kenyam de bebo wa hado munye kenketoa. Wona no ba wa me kan kyerem wo me manim se ba akopɛ no ne odai. Enti wo ne oda sai ba ko. So te ha. Na kyese de wo kan kyerɛ so ne oda bro ba ko. Meboa kanyame so no kre entantro se wote ha. Enti wono so betumi aka ne no kre bie wom e de akyerɛ ya ama ye nso yahunu. One oda mpre dodo sai. Miensa. Utiri ho soro ha nye nyankopon na ba mamia na nyem na ya ba nipa nka metimi nsa de ahwewasum wo papa kokora te se me na no wo abetra manim wo twa ntro de akere me wona wo da dodo sai Miensa. Ile Asem Beba Dabi. ile OTEC
enka udin awia yi odoma nkoma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye awia yi yebema yenho ha na yama yenho ye hyiehia ene yifiada asedanka awurade nyankropon so ode ne fie yi adom ye ene ye bosom ye toso du baako yi ne da etoso nwotwe emfimpinu ne aduonu nan mu ene yewi awiabre yasahia bio na yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene ebesom dwumadie a ye die da biara da ye ka de kiradofo etiefo ne adehye se yede suade ebrekro na mu ne yede kire yen ho nso ade enti na awia yi a yahia yi nokre baabi biara wa utie me ma mense wo se ye ba bisuade afei ye be kire yen ho nso ade ewa afidikasie yi so na awia dwumadie yi eya no asan kaya hyede nso se oba Facebook ne so ana oba YouTube ne so na wo hwehwe Utech 102.9 FM se oba Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwe Utech 102.9 FM a awia dwumadie ni streaming live na wadama se wo baso a eya hye ma wunianum nya adesuane ade kire dwumadie bintie ma wonom enya binso hwe ebrekro na amuo no eya wadwenkire bi a wo no bra comment section ho na fo adwenkire no fato ho wasem a wo pese o kan fato ho ba bi a wodi free a wo de ba no faka ho bi na yenkenkan no wafidie yi so emfama wo awiei ye wo Be Love Radio fo wo Spain a yendwumadie yi onomo fa no live oko United Kingdom ni mu a ye wo Sahara Radio wo ho ye wo Brainy Radio wo ho ye wo Amansan FM wo ho Abawa Radio Patmak Radio Energy Radio odum nyina nso wo UK man ni mu na wiamu a mo monitor show yi wo United Kingdom mu nyina no ye ma mu nyina ha na ye chiachia mo nso afei okọ France man ni mu a Paris Kings Radio ni TV amponsem so ne squad onum nso atwa ho ahia ya ofa dwumadie apete amo manfo nya biatie afei dache hima radio eno nso nwotwe enkakrakra bosom ye toso nwotwe nso ye ko nanim kakra yensi na wotwe fufuru mu no na chese yawura edumienu ne miensemo na chese enzi ye bepamu a eye bos na wotwe aye besibia ne ye pamu wo ha nyankopon kan ye nyina ye ho na omoaye enen so ye ba besom na awia yi hia ye hia yi enne na medahwa no peidin enna medwene enioma bi ho na enioma medwene ho ano enioma numbi eba mitrim sa enioma numi mi ankasa me de toto mabrabo ho enna mi hunu se sa enioma numu a eho adwene abesi mitrim ana se abamu ni nyina no sabe ebi atome ewa abrabo mpen yeah sabe obia wo wiase a owo nipa bi a ogididi obia wo wiase a abusuam owo nipa bi a onene kansumsem obia wo wiase a wadwumam owo ne nyonku bi ya wono de adwumam hode one noa na ekọ na eba nanso obehwe sa nioma we nyina nkamfua empo wa awadiem a mikunu die a papa no mejini die o sa wo bampo na be ka kirem se waye se ya menyini da mesanity a meyire dabi na oba oda meto de obeda ye se wo hunu enti mihunu se sa nioma num we waye nipa na wo tiase ohome ye kasa a wotie eya atoa no nareka wo ho manenka atrim die dikan eye wankasa wo plans enioma wasusuo ewo trim adwempo bia wabo yese ye pa ye behunu nti abrewa eye ni dukuna no ode ato ho no wabɔ ne pɔ no wahunu se eye duku wei to de bi kura wo kai
baabi a mekoto duku wei enti baabi a mekoto duku edum duku no ano ena me de saade we yabo opa obehunu nti na wakyekera bonepo ewo duku na no na odi apɛ baabi na odi agu sabre wanim na wakosanim ana wa mu obi hunu adekode a wabɔnepo ndi ato ho a asemasi ana wa nkampo na okase saade we na mabɔnepo na me de ato me trank ne ho wanhwe ya nipa kro ne bepa hunu se ma me nkosane saa po no na me nhwe de abre wakyekere ewom enti onua ade a wabɔnepo na ye wasum asem bibi a wasusuo o plan bi a wafa no no matter de nipa ne ye ma wo eya amen na nati business plan we na me wo oni ni nua susu ho no wawia adwum we na matwero no onu ni nua adwum tuni asusu ho bo ame na ye nto na wawia adwin sei na mafa bia sei na me pesa me kɔ ade beche na da abonten enti ade a eye wo o plan no onua eye amane nka wutrim to wano nareka ewo ho na wota biebie so a ede asem beba mienu ma wadie mu asem mempna twi mu asem enya me maami mpo enya me papa mpo enya me nua mpo na nka mpese akoye me nyonko oba no ni kunu nya asem bema ne so papo ano eho no odete eno asumasi mesi ade akofi papa pa de ye mi wofie ho no ni kunu no o hwe sa ade we no asanim mi kunu oye very darling ade a opani o eto de bi mpo a ya mintumi nye nanso ofa me saa na wahunu weak point mempna we hwa wo hwamie wo ka ni seye no ode toto no nso ne mpna ne ho eduro da bia wa ma me kura no enye 1 million enye 50 cedi me ka sei ono ne mpna no sabe omanisika ebia 1 million a bosome miensa ne akire na kapre kura nkoma no ti wode toto ho o te wani no avehye ho enei wa wonyonku o ozi na aye madamfo enu abeji me kunu na aye madamfo enu abeji me boy na soa adane ntokwa ejina de wo ka ye de kire no de ya wo love life o marriage life to wano nareka ewo ho sika wunya baabi a wunya free pa no tofo no oto bagya so amanfo nya bito ne panu ye do one ne nyonko kodi nkomo o kire no baabi a ne phone ya wotumu panu onisi ade ya kye ne abubu phone no eye hwane ya to wano nareka ewo usika sem ho o source of income baabi a wunya usika free to wano nareka enya wo maame enya wo papa enya wo yire enya wo nua enya wo dofo bi to wano nareka baabi a wunya usika free usika unya me bosom ya katua ya 5 cedis enti sabosom ne so a okay no obu hu akunta o na Krobea so je 5 cedis ya o de yemfa ne se obema oma ebia 20 pesos obema o maame ebia 1 cedi obema ebia odofo bi sei enti diaka we nyina ahye wo ho ena meme bai se boa me a sika ketua we nu akoyi e de ama me se meme nye se wo hunu wanka ya hunu se saa bosome no ewo maako naduasa enti se wotumi yi mu 20 pesos kora de mawa eye ninna bi sika ewo ne bosumi a ne bosumi mu a ono ade ne mfifire wesam na nim mfifire na apɛ ene wayidi amawo enso osiusa enka usika sam me bosumi akatua baabi a menyam sika firi enka nkyere dipa obekwa akobubu phone no ye chance ye say ye kanfo akwa we na duane ye de umuchi asi hen no ohwehwe
onyonko no ne hei sese de wokɔ w'anim waduani na woyɛ ne he ade bɛkye no akotwa hɔ de abeto ntentan ne so yɛso w'anini huni na yɛde atage wo na waduane ne ba fam to wano nareka baabi a wonya wo sika firi to wano nareka ne yɛbɛka kyerɛ wo sɛ woyɛ sikaduroni to wano nareka wɔ bosomi akatua ho ɔbɛsrɛ wo na woanya a ɔbɛka sɛ wotiri mu ɔden afei deɛ wopɛ sɛ woyɔ bio ɛwɔ w'abrabom your next move ɛnɛ mewɔ Otek FM sabe radio adwuma yi ayɛ sɛ football adwuma mebɔ kɔtɔkɔ mayɛ madwen sɛ mefiri kɔtɔkɔ na makɔ akɔbɔ ash gold enti ɔbɔ adeɛ kyea me bɛn me ɔbɔ sɛsɛ itimi yɛ a yɛbɔ yi mepɛ sɛ mefiri kɔtɔkɔ na mekɔkɔbɔ ash gold hwɛ Ghana mpanyimfoɔ adwen a wɔ Ghana odwumayɛni panyini a wabie n'adwuma adwemfi bi yɛ wɔ binom tirim the moment a Krobea kɔka sɛ megyae kɔtɔkɔ na makɔbɔ ash gold pɛ ɔka kyerɛ ɔbɔ adeɛ kɔkɔ ka kyerɛ adwuma panyini sɛ deɛ Krobea ka ni o na we deɛ meba bɛte ho akyerɛ wo wɔso ɔba bɛgya kɔtɔkɔbɔ na wakɔ akɔbɔ ash gold instead sɛ saa panyini korɔ no onim input a Krobea de ba ɛwɔ kɔtɔkɔ tim ni mu enti si elusu Krobea yɛbɛbrɛ enti ɛne ma memfa nimde kwan bi so mendɔdɔ Krobea incentives motivations me motivate no Ghana adwuma panyini ɔnyɛ saa da unim de ɔbɛyɛ ɔbɛhyɛ ase ata Krobea adai ɔba adeɛ ne kɔka kyerɛ de sɛ ɔsi wɔ gya kɔtɔkɔbɔ no wakɔ akɔbɔ ash gold enti no ɔde n'ani asi ne ho adai a wabɛyɛ ne tamfo kyerɛ so ɔpɛ so ogya na adwuma kɔyɛ adwuma foforɔ ɛmu obi nhunu next move deɛ wɔpɛ sɛ wotu na isi bio ɛwɔ abrabom ɛmu obi nhunu ɔkɔka kyerɛ maame ne sɛ mpɛ sɛ mekɔyɛ agikwan so o ɔn sɛ area ha yi mɔmɔne ni ha area ha yi obi antɔn adwene area ha yi obi antɔn kɔɔbi ade kyee no wokɔbusa anase ayɛ so ɔkɔyɛ agyi ɔbaayɛ no na ɔtɔn adwene ɛwɔ area hɔ meboa na Krobea mani gyene ho mete ne kasa sɛ ikura na mawu ɔyɛ akɔkora sexy ɔne onyɔnko na adi ne ho nkɔmmɔ ntɛntɛm no ara ɔba bɛhyɛ w'anim your next move to wano nareka ɛwɔ ho deɛ mde twa ɔto ɛyɛ w'abusuasɛm ɛnɛ yi ɛmɛɛma bebree mu ma ɛma bebree mu mɛɛma kyerɛ sɛ osi ne ntoma gu fi ɛkyerɛ ne yere osi kyerɛ ne kunu mabusuyam minia wei kohwini bi ansen no akɔhwie wonya sika sei me papa adeɛ si no ɔyɛ me maame adeɛ si kyesa na busua ne deɛ wahoro mu nipa ɛde akyerɛ ne yere wahoro ɛde akyerɛ ne kunu oyiri so obebu omu ma asɛm nsi ɛna na no kura wo ka kyerɛ me wankasa wo maame sei asɛm asi badwasrɛ dɛ abusua twa ahyia o afei no wɔbɛka deɛ wo ka kyerɛ no fa wo maame ho ɛkyerɛ no wɔbɛka ti ugiri sɛ wo maame anim wo papa anim na wo kunu ka sɛ wo yere wo ka sei de kyerɛ me maame ne bo bɛdwo so n'ani bɛgye ɛyɛ atoa no nareka wabusua asɛm ho ebi wo obiara fie obiara deɛ nyɛ entito de bia ma won so deɛ enka wutrim enuyoma numu ena no pɛyi medwene ho mede toto me ankasa mabrabɔ ho ɛna me ne wakyɛ ɛwɔ afidie so yi ɔba deɛ yudie frim akra monica sa ene wasam numu a wode atodwa no yɛne nyame ase na yɛnkyea yɛtiefo nyinaa wɔna wabiebie mu te sɛ ɛda mo a ɛwɔ magazine deɛ bɔgaa ne ɛfrɛ wo ne wɔyere dan na wabiebie mu ma monitie akora wasɛm yi mu odu meka ne nyinaa bɔ mu a deɛ meka ɛyɛ sɛ ɛyɛ a susudi nkɔmmɔ nyɛ nkɔmmɔ nyina da ɛna yɛka yɛdie nyɛ nsɛm nyina da ɛna yɛka nti ya amene bi
akura obi kan nkomo ne nabrabo mu nsem nyina da e kan ye wokire nyina e de ka ho da bi susu kasa mu e ma yehunu nipa mmereye nkomodie mu ma yehunu nipa mmereye owura bi dwuma wo boye e fa atruhwie ene wansane ene wosebo ho no onse nkomodie mu ene ma wosebo hunu se wansane kura osuro no se woni sen oba yen ka de besia abre o se je medase wa mama kwaji misika ya truhwie ma no yi no se onye no a de bre no de nanka wo se wansane yare se kana no tumu no woje besen no se wokoto atwene se wokoye den yedai na so hasie se o kan samfi se wodi ka kire ne se wokwa o ma truhwie mfre ne ba ene ne nana ne ho ahwan nyina amra enti ei minisi o enyom no ye frɛ no ensem keken adoso Dr. Pabubu mebo ama na me de besi wodi yi so mebo ama ohunu de wansane so ye ya ewi ase afa de wasebo so gina wai na se awu nipa misuro wo ni misuro pa ba ko ene waka ama mahunu se esin ni wanum de a ene etwen yen na de ebai ewo afa yi watowuram senka wansane anko kasa anko kana num nsam se onisia enka nya de a enka osebo behunu na nso obie na no kaye no Bible mu so kwa Adam ni Eve de ma obonsam nya wo ho kwan ye se woni ne bedi nkomo na waka kye ni se eduaba wo ha nyina Nyankopon se ye nibi na wei die ma ye ni honom na obonsam hunu ba bia ne mmere ye ene ne sinto wo ho no dada no ma onipa hwe ase se de Bible Christopher gidi tie no ebepem eneyi a edi enya sanka wampene ho asem anko ka se eduaba wa ha nyina wo se ye nibi na nso de simfinfin ha idie ma ye nibi a enka asem bia meto wo mo enka wontimi na ede na so wonkoti bi ni na emo bie na no e kan enya nkomo nyina na edi enya asem nyina na ye ka endi kaja bi o ka na wajabi akura asem tu obi a wo be kana asem na so ma tententi as obi onya broken heart no nya nsem nyina ena nka ye ka na go betimi adi nkoma sebe ni kunu enamu asem nyina da na edidem de aso ne de esua ene de ye nyina we wani betie no na no ada na oso asem afa ni ede mema wakra di nkomo na emom nya nkomo nyina ena ye di onyom na wo kemu asem de aka de ekopetie yesi akire no ukopetie a obete ohu wi asese ne etie atrohwe na ne nyonko pa ne onwansane o osebodi onim sa atrohwe nyini onwansane ene te ne nyonko ni secret e de kire osebo nso ko ye no okote to wadamfo onwansane ne kire bia kwan ene onu nso nim na damfo onwansane secret ene oso okay ene ete sa de a wonsume show no okoyi bese je fakoma no opedi akati na hunu de ekoso awura akwa aba yejo ohun te sai nyame adom no ya na nso e Yankopon adaroma me nso me ho den ye fra o sai mawura pacha ye fra me Sewa Rose oba Sewa ufri he na bai pacha me yabru ne me fi sampa na mo me ti kumase ha akyeremade ufri sampa pacha ne mom uti kumase ha akyeremade ehia akyeremade nie ufa kwada so road interchange na se ho na wawura kromo ase achi ho akyeremade eho na ate dwuma be na adi wo ho pacha me ton abelenti me de kwa chima wow ice cream o ton ice cream pacha tu de kwa chima sa ice cream dia ne ye nkwala school pacha ana wedi empanyimfo nso di empanyimfo nyina to wow eno no wo kwa a wo pai ana wo dwenti a wodi sie me de ya bo me ko ma na so nti obi ahu a hu sa bele okay now friend say sampa bele ana say oba say wa Rose abele ana unya ma ne din pacha dabi e di asem ne de wa ba manim ha bi wa no na kasa de pacha me ne be ma bi ware ye friend Azik Mensa be ma wo ne ware ye friend say Azik Mensa to so na ye ko boy bra e wo nyina hine kura ye fra ho na gode
atwemampo nua ha ya nyina hini na gode ɛhɔ na mokɔtenae to aso ɛhɔ na ɛkɔbɔ yɛ bra yɛ do kokofuo ɛnan yɛdɔ nan no mu wie no mede mane to bɛma ne so sɛ me bibia no ɛsan sɛ ɔkɔware me no na menyɛ adwuma bia wɔ me kurom enti me di n'akyi ne kɔbɔ bra ne bia yɛ adwuma koko adwuma deɛ yɛ bi papa ama me di me wura nyina hye ne mu di me dɔ nyina ne makoma mu nyina kyɛ sɛ me di ne yɛ me bibia wɔ me wiase na afo ne ba mu wie no wakɔsi dan wɔ ne kurom mbom wɔsi wie yɛ ɔmmɔ so wasan gye plot mmiɛnsa ɛwɔ kura yɛ timu no wasan si fie wɔ hɔ a mene ne timu a yɛnte wɔ bia fie afei deɛ afo ne ba wie yɛ a bɛrima yɛ akɔfa wɔ ba foforɔ akɔ han dan ama no atu akɔtena ba ne so agya me wɔ dɛm metumi dwen ho so saa wɔ dɛm hɔ saa na afei deɛ mafo bɛyɛ tantantan a wohu me kura a wohu sɛ meyɛ nipa mpa bio ɛwusu wɔ deɛ ho menkoa mete da no mu na mennim sɛ bɛrima no nso bɛtumi ayɛ me saa deɛ no a wɔde yɛ me no da so ɔbɛkɔ akɔfo ɔbaa foforɔ ato agya me okay na menwene saa da okay nti ɛbaa saa no kurom hɔ hene ɛka bi wɔde na no tu mu yɛ bia sɛ bia yie bɛtɔ yie anyɛ yie assemblyman wɔka bia anyɛ yie afei deɛ ɔmo so ɔmo abrɛ etu ɔmo ntimi nka ma wade sɛ ne bibio nti afei deɛ ti me kɔduru yɛ no yɛkɔduru yɛ wɔde wo kɔe me pakyɛn wɔde me kɔe ti yɛkɔduru yɛ apɛ ukuada adakyin yɛ wɔda no kɔe ɛna ɔsoma ne pa sɛ yɛmɛbisa me papa sɛ ne sika nka yɛ no wɔde aba aka ne nsa ɛna me papa sɛ an etu ɔmo fra ne phone so ɛna ɔmo ka hyɛ ne sɛ me papa sɛ an sika na abɛka ne nsa ɛna ɔkɔe to wɔkɔe no yɛnte bibia biom a deɛ yɛte yɛ ne sɛ wafra sɛ ɔma me afuo me mabusiafo ɛmɛhwɛ nti saa mmerɛ no na me papa nso ne wɔfa ase baako wɔ nyinahin kurom hɔ ɛna ɔka hyɛ ne sɛ sɛ na rose kunu no afrɛ aka nti kɔgyina busua no nan mu na kɔhwɛ afuo no mayɛ nti me papa ne kɔɔ yɛ ampa ɛkɔhwɛ afuo no ɔkɔhwɛ yɛ no na kyɛ sɛ afuo no ɔde ama me no ɛka mmiɛnsa ɛno koraa sɛ sɛ wokyɛke koraa frinkyɛn koraa ɛka mmiɛnsa koraa mpo no ɛnuru papa ɛso yɛdɔ kokofuo ɛnan futam nan a wokeka bom a ɛburu 30 acres ois ɛnɔtwa a neɛ yɛdi kan dɔ first one bɛyɛ ɛka nwɔtwe yɛmiɛnkyɛ nti yɛkyɛɛ no mefa ne sɛ yɛdeɛ no bɛyɛ 4 yɛsan kɔgye bi ɛka nsia yɛdeɛ bɛyɛ 3 yɛsan kɔgye bi ɛka 25 acres ɛdɔ ne nyinaa 50 acres yɛdɔ ne nyinaa wie yɛkyɛɛ no yɛfa bɛyɛ 25 acres na sɛ wode ka nketewa no aka no ho a ɛnyɛ mfu ketewa ɛdɔɔso yie paa ɛna kɔma me ɛka mmiɛnsa nti ɛka mmiɛnsa no meyɛ sɛ mengye ɛna mabusuafoɔ ne me namfofoɔ wɔsi ogye wode kokodua baako koraa gye na mesɛ dabi ɔmo sɛ gye wɔsi gye na megye afuo no nti megye yɛ no mu no ne ngya makoma mu a bɛrima no asisi me fi sɛ adwuma me ne na yɛ no ɛdɔɔso wɔkɔware me na mewɔ 22 years ɛna me ne ne ba panyini wɔ 30 years wow mene ne tena ya 30 good years ne na wo kwama me afu a na wakwama me 3 acres na nka me tena me kuro mu kura sampa ho kura kashuo na ye do ho na nka 30 years ne nyina me do kashuo eti nka me nyama ne mburu 3 acres eti menti asie enti ya ba saa no atoma adwendwene saa me ya me ho hwe nye yie eno nti me ka hye me papa ne se afu na wode akwama no se ya me dia no eya ma wode gya ye afu ana se bra me ni na bra me tententen no eno no de ama me ena me papa no okɔhwɛ afuo no kan sɛ me on bi sɛ no na ye nyina nkrane mu entutu nkrane nti me nya abotra ansa no nkɔgye afuo no eno mre beba ma hwɛ saa afe ne bosomi nan ni mente hwe enti na akyire ma adwena me se da bi we die metatie mu wɔ radio so nti ma me nwane nto amo na me fa mbeto manim na baby a wasa me de to a ebeboa me no na ma kyerɛ me na me de ato eti sɛ ma ba mama ne ye no no ene ma wakwa baby o ya ja good adofo sɛ wa rules sampa de hye on ne wo yenim hai
Isaac Mensa ye ni kunu eno de na baha say mani nsanwo na che se wanya bro mfie aduonum 50 years obo obe fawo no hwehwehwe nua so a matumi anyinye nya koko ajapade odi bi atoto nsase asisi dan ya moti bi kura mu de ne kan be ma no ma ne kofa aba afoforo otokoko enti ya na okokrom a nyina hin ho na gole ho na ho no nyina hin krom ho na ya oba retens etu oba na oba be fa ne mpna na eja wode ko saa na oye ya na ode fa mpna ne bae na se ebia ma ye ne boni binti a enu nti no kofa aba de me adwuru dia me nim boni kra me diye no na de wa me se ne di ne ye ma ade nyina no na me mpese me ye bibi nsusu a me di be ha no amana kofa oba be hye me ne ntam na dia wade seye ne kasakasa aba ye ntam enti na me hwe ne yie se ne wose oba ware ne hwe be ma de na saa na me hwe no enti me ne wa ho nyina ku adwuma bebrebe ne nyina mu no na me di jase koko no etomre bi na ekwa ahokyere te me ba kuafo ne so enya asam kuto etoda bia na ebedie krampo no edi eno nti me san fa dwadie esi me ho so se be ya edu sama na koko ne kɔ na ye ho kyere ya obi fufura enhunu me ne me kunu no ye ntwomo enti na me ntina hɔ kwa na me ye oba me di dwaye pa me ba kuma se ha nyina be fa ne ma bodwa bibia ebla yo nyina me te me no asoa wo me tire so ekɔ akima me chima wie ma me ni be ma ne san kwa afuom ya kwa afo na bo no me ensa me san ba fie ba bie bodwa ne tena se ton ya aduane eno nti na me fa be ma ne nto be ma so se wo mo me kwa homa ansa na ma no aduane ti ba bia be ma ne be ko bia wo be ba na ma no ma aduane so de be ma mi o so on fa ma mi o esa wo do na me wo ma no ni me re hye ma me de me re nyina hye ne mu nti no na me hye ne se be ma be bo me kwa homa ansa na ma no eti na me nje wo ba me tena hokwa wow me di me dwa de ne nyina mo so na me de boa no enti edu koko mbra na koko kɔ ne ye hotimi kyire ya nanso ne ebedie die na emboye one ne wo sei me ne wo fo manan sisi enkwada nan no mo wei me no wo kumase ha ba ko na wo ne nkyɛn ketewa me ne wo ya yan wo biemu o 11 years ono de wo me nkyɛn ba ko wo kono no ono wa ya nhwehwe ya omo ya wo mpum ayi dan ho eno bi no wa kohyia na afa na wa pon no ntie on hye dan ya yi biasa okay afa mi ensa nhwe de wo kan ade ba ko bi wo mu a onkan na no no emema pe hwe de enemema ema warefo secret bi ene ye fiada se oyo oba wa ware a entwen ma de bia ukunu emma mesrew anase emmeprena eto de bia wo oba no onso prebi enioma emma side checkfo emema ani ta kɔ side checkfo so pa yesi ne yiri wo fie santini be ma openempna sene ne yire sa de no sa check what sani obeye o ma fiwo ene de unyese ma warefo no mpesa de no mesremo minuano mo ma warefo ene me ma ene me wo faase nom mesremo ya mo nso mo mpre na mfiri mu kunu nom ho nya da bia na sese ukunu na havra on sorry me hwa de no opare oba wo mfa ho nkoda o ka asa aware ni begina de wo ka nyina no wo boa no ya de kwafuom ba ba bie bodwa no aduane obeba ne wo ho na wo ma ne dem de ni bi ni na de kame oh me fama ho kame ne da ene menti ase die nti a empra no obefa ne we na go de ho na ga na wo nyina hine ene obefa ne mpna enti so oba koko returns e wo nyina hini a enti wo de ga ni free nyina hini ba na go de ho na ga no kra no okunu a woni na awo 5 kura eti nim ne ya woteme gi ne free ne kunu no ho ware no sese ya woni ne wona go de ho gi ne ko ho ko handan nyina adi ma no na wona ne ti ho na oba no so di ne ba ne nyina gu ne kunu no so no nso ko na ga na nkasa wo ekunu wo emanum 5
ɛna wukunu tumi gye ni free ni kunu nsam ɛna ɔde ne bɛtena na agodi hɔ enti tam ɔmfa wo nkɔ ye nyina na gɛ na bɛtena na agodi hɔ ɔfa no nkɔ ye nyina ɔfa no ɔde ne nyinsa ye enti nyinsa no ma ɔde ne bɛtena na agodi hɔ ti ne nyina na me wɔ na wo ne kɔko ne ga ne nkɔko sɛ wa handa ya ma ne baabi nko ɔne ne wɔ hɔ na me nso me wɔ fia me ne na sɛ ye na agodi kuro na mu ɛna na wo nkɔ hɔ nkɔ kyerɛ ne ne den kakra ha na manfo nka nkyerɛ sɛ wedi amani nkɔ hunu so kakra ɛne ne nkɔ bɔ atwɛdeɛ kakra na saa brebebrebe we nya chi ne kɔ ɔde ne ba ya no kɔ bie store man sɛ ɔyɛ tailor na ɔnta wɔn pam adeɛ na me ne kɔ fu ade ahoma chi nom yɛ nsa no eblayo na maso akɔ akima ton wie na me ne na asa akɔ afu aba asa ma bebie mu bodwa ya adwane ɔde ne firi nyina hini ba na agodi hɔ no ada na wo ne gɛ na nkɔko die ntia me mpentokwa asa bebia me wɔ no nyamia ne nokure ne krom hɔfo no ebumi enti ya na me pese meyɛ niema bia ombedi me ho yaw ti bibia ɛkɔso ana ma yɛdi enti wo yɛ din hwɛ no enti wo de yɛmfa ne sɛ bɛɛma ɔware mienu ada na woka bibi kyerɛ no nti ɛna ma ne de wo kɔ ya na wabusuafo bɛɛm ɛbɛ ma no pressure bi a na ɔmpɛ enti na ma ne de wo kɔ asam na ba dadada ma asam no wa hyase ya no na akyɛ enti yɛdi kankan ya anti no na ma ɔmo a yɛtena ware no mu no adɔso ɔmo edi kankan ya kura bi mu awuwu enti na ma me kura ma ya ma adwen sɛ me ma obi nsi me ne ware ho nkonwa biom na yase a ware nkonwa na to aso ba yɛ 3 times ɛdi akɔ sampa social welfare fo nyina aka ama still ne ekwa na ekɔ no timi yɛ ma adwen sɛ me ma obi nsi me ne ware ho nkonwa bio afɛ die afono me eti saa so na me papa yɛ no sɛ ɛsɛ die wa ma obi ansi me ne aware ho nkonwa bio enti sɛ ebia pɛ na wɔn pɛ me nti na wɔyɛ me saa die a ɔmfa me mmra enti wɔde ma ba ne die ɛkyerɛ sɛ ɔmpɛ me bio enti wɔse wan tɔn samba mo mo nka sɛ wɔno na agya me na yaka sɛ som no enti wɔn tɔn samba enti sɛne awade egu a mpanyini se egu nkurubɔ no mo de ndi anya saa ɔde se kantia ne kɔ ya wan bisa me papa kura sɛ ebia de nti na wo se me fa wo se kan ne mrɛw wan ka hwe no ane sɛ ɔde me besi ya ebisa ansɛ wo se kan kaye no abɛka wonsa me papa se yan no kɔ enti se kokoo no ɛna ɔma wo mu eka miɛnsa a ɛdan ne nsase ne nso ɔma wo sɛn ɔma me hwe biom wo yɛ nim ha idien paa ne hia wo kana menti se ne me hia ne sɛ afuo eka miɛnsa na ɔde ama me no wasisi mi enti me hia sɛ obetwa bi aka ho na plot miɛnsa na waje ne nso no ɔma me mo baako na wan sansom me 200 million na me so me fa sika ne kwaje plot ne bi ensi dan ne bi ye hia wo no edinio bade bɛyɛ mmerɛ arɔfoɔ enti ɛno no awiai Mustafa Said mahu sɛ ɔwɔ ahoma ne so ɛwɔ YouTube ne so ɔsena na yɛ Krobea Asante ma yɛ na wase ɛne saa adesua ne adekyerɛ dwumadie yi a da bia wode ba bɛsom yɛ yi Nyankopɔn nhyira paa wate Evelyn Ahoy ɛna ɔse ensem ha pa Oscar Osei mahu sɛ wo nso waba ahoma ne so Alex Chei ɔse akora asɛm a ɔpɛ sɛ obisa no memena busa na afei yakɔpɛ Isaac Mensa awuraba yi ɔse bɛɛma no wanyɛ ne hwee sɛbe yɛse wotie ha ati ha wanyɛ ne hwee na ɛne ɛdeɛn ne baayɛ ɛma ɔba a ɔnyɛ wɔ hwee na Isaac ɔde ne kɔ deɛn ne baayɛ bio ma sɛbe ɔba a wafa no na ɔwɔ mfinhyia 22 years na oni ne mienu nyinaa kɔbrɛ wɔ kwayem na agode na sɛ utriti ne bad na ne papa se wabra
fa me sekan fa breme now de na kwa o man wa japade a wa na wo ne no akwa akoye bia e ka miensa e na wo de ma no e ye de ne bai e de na na ewura yi yo entia sebe Emma Isaac Mensen efri na chi kofa sa bay sabe be ma bia woni reason obefa nemom enkasa ho ben ana enhyehyeye ben ena one oba no yeye ansana okofa sa bay ni nyina no eye ensamo a awie yebetie enso ede efri krache ne ho Priska City ena wie wonso aba ahoma ne so osana na ya Krobea Asante nyankopon nhira pa wate na one wabedwafo mo nsem a moka no eye life saving words. God bless you ena wie ene odwumadi a munsumu die na modeboa adasa ya mponsa krofa himfie pe no so gye amaye awie ma menchi ache awe na minsire nyankopon nhira ene nasomdwie emfa ma pia ya mponsa nyankopon nhira edwa kwasi buaten ene osi jata 1 awie na ya Krobea Asante ma yenchi ache na yema odun abedwafo nyina aha okay Faith Homeopathic Clinic for ababedu na oni abedui mene wo monkomo de edikan na afei yemfa nsemmisa no efe tosum yenu enwurawura yi no onyi ano ne yempe Isaac Mensa emra homane so Kofi Amponsa akwa nana mejo so Kofi na umpomu nana nyame adom ompaibo ene wadwumaden a ye de sum Ghana man de bia ye wa hotom good ye de nyankopon ase awie yasa hia bio enokre na ye ba be som na Faith Homeopathic Clinic de ye ni mu hia se yi a that's right mo na mo kyerɛ ye ma ye temioma ase that's right yes akra na asa wosie gum fi say ye hunioma e fa ye nipadua ne ho a eboa ma ye gina ɛna sɛ yade ankasa kra nipa betumi asa kyerɛ ote yade na se Faith Homeopathic Clinic nyankopon hyira mo awie ye ne mo ahia yi kyerɛ ye nana nyame hyira o ya bada wase para adwuma na wo ye no nyame ensani mo anyi but wo boy adwuma nyame hyira o pa wo boy adwuma den ba bia wo na bia wo te sɛ wie de ba bia wati baby aboso ami na onse enipa benya hoden na program say watia na che say hia say na pomden no so mo nani kɔ ho sane e beya abra no yade no e makra ye onipa bi a ohwe ohuye na ohwe odidiem unsuo nom wanam tutuo bi ne niema bi ya yade no obeba kra no a enye niade obekɔ entem so but oya ne se bibia odo nsa beka de bia obefam de etwam bia beji bia nom agibia didia ene ehwe hu se yade no nso no one ye netie yade ya nti dru time se ya no nya adaje no wotie se ne be ya wo nso yade ne ba wo hu ekwan abefa so a ubetu hu anamon Faith Homeopathic Clinic kuma se ya wa hene ma okobe 18 ukwa Accra o Santa Maria Nteku Junction ukwa Western Regional obogoso old asida boga dan nchen opay omo mota krade no nyina nko eye Anaji Police Station nchen opay me so de atie ne se yade emfa kwa ba akoso na eba oban so na so anhwe ni ya o chewu ni pedua no mu a ne kono ye den sure ena yade che wo ho nso a sika ade be kono nso edoso eya wo nso ebedoso enu nti ene ese ntwen ma yade ne ma wo ni pedua no wo na nim se de ni pedua nsitie wo dim chen me a mete ya me ka sei sure you also sorry anopa na se wo huna mu nye wo ya eya wo ena wo be hunu no first sa na bi kura wo be frɛ obi a wo ya den wa frɛ no enti wo ni pedua no de eya wo no tu hu anamo o sorry o Johnson emma Johnson e baka kra bi ba o nante ka kra bi na Johnson na san adew na wo ko Johnson nyankopon so ye ne se be ma entima nsa na Johnson aba wo gina ho Johnson ne diwa wo je o se baboko e ban so o se mu ye den won se kan ye o school no utimi Johnson na kosoro na odamfo be wura asie ni adidi agro yeah and odi agro egu so sure because emu nya den ni kwa so Johnson egu na so obi Johnson egu ewo heya entina panifo bu be say o Johnson gu fa kwa na twa huru but se mu odi a ena etuto kro ho atwa huru de emu nya den egu form sa na entimi ntwa huru bia de obi Johnson maye obi timi tena se na Johnson na ache no
obedun so no kakra bi na beba nti be kakra no gi se opase catheter ye de rubber ewura ne bema tokro keto na dam no na wokona se ye obi bia na ehu siri bibia ye wo opane ye hwani mu no sei dun so ne mba enti dia doctor be ya ne say ompia rubber ayesa straw na obema tokro keto awi na ye de sa rubber ni pia ko akira ko padun so no kwan enye solution no na ye ya ne say ko padun so no kwan amana ye de aba because dun so ne mba enti ye pia kwa na se kudu ba bia na afi atimi amadun so na fama ye den aba na imagine saadi wokɔ ne ye obi bia na wo se de mujesi nam ayeye ti ya na de biam tu be me bia fo se entwen wo se odwonso no ho ba asem kakra bia entwen tu mi kabra fe tu mi pata kanen obi wokɔ odwonso ntentem ni nyina ye no bia obi wo a odwonso kakra bia odwonso akitu abi na eba kakra bi na eba no enchana odwonso saade no obi kura wo a odwonso awi o otin kasa odwonso saade no wadwonso awi o gina ho na no otin ka ba saade odwonso oba ye mada endi enti na wo so otenase na otenase am ye de rubber eto be mem ne de rubber to bi be mem na say ma bi ye de rubber ni rubber adamu ache oba ho e ma na du nyame atom rubber na ayi aba cheson obi be ye ho ne hwe hawo no odi ekinchina bre ne hwe se de ositie na wo ma hawo na da ne so ache na obeduru ha sie nya adaje men ni padua se homeopathy ayaresa no enye mpre ho enye so oba ya ne acheki we na de se kokoje do da bi obi poti are say hia daji nipa bia betra wonimu a wanya ama no class wanya daji and diagnose no kwan ye be 20 to 30 minutes because sane bo ma hunu bibia organs no tissues no cells no ba bia how wo bia bo ma hunu good enti obani ye hunu saade no dia na chesa aboye ma yade ne sa no ayemre because ade o how no wo no wo hunu de ade o how no ba no wo hunu enti dia de bi mu na be ma yade ne nko ye nya hunu sa ne ya prepare duru a ene yade ne be fo prepare ye de ama wo ti uni padua no so duru e de ama no wo fa obi ntimi mfa bi ti wo fa ye adwuma nim de akoye eduru bi ekori padua bi nim de akoye enim organ bia se sa organ we ene ha adwen e se prepare sa organ no duru ebi okura no na bia unhie duru akafe wom ba obi nim onu aduru na onu aduru akafe wom na sa tete ni padua no because aduru na onu no niema ompeka ho no onum but ye hono ye prepared na ye hu say wodru na ye prepare ma no ni padua no mpeka fe ne mpewe ni ya prepare ma wo fa na fa se den hyensi a na no na ho ato sure enti ayaresa no egumu ahodo good to bi be ho a enche na no ato no na last week me ba o fidi cases be ka say ade che na ma bi efre no ba wo se ye ka me ma asem bi oh the me na say me ka ofra bruti na ba wo be ware wow no se ebru ba yi ni be so said date or cars over ban ne be ma no ensori nje no bi a o be ware no it was what twa kwa atia me yebosomi o sire yen ekwa bi e be fa so bi ama ne be ma no etimenya ahoden no esunya na ye won pane bi ho o be no se o se won no so ti se den ese pane ne ka o so ejetua to si ye ni nya ka o pe e wo sorry o ba last week o ba no afi wa frɛ ese nia ohunu ne de ogidie sa 1 month ne kra no enuru ye waduro bi ye de mawo eno so injection no ba ne de no ma na se eno every 3 days bi anu for 1 na odwa obegye di ya ka chen say wo ye de obeware cause on sa bruti adwuma no edi na wanda ne nso no enye favorable do ne favorite bi a ho bia no dodo na mema yosem no na kofom dwuma na edi na wanda ne nso nye favorable enti se o hwe se obi atete o boche date be ware na de atu ni we fi amfa ware ko na ensori nya hwe o de ko ware ho aba na oba no ware na beka de asma kire no enti yetu mfa ne kas afi wa fra wo si ba bia onim se de a tedi de wa beje no kwa kakra ni nu na ofa no otimu se abibia be fine powerful na nsian ka nyame se ye ho no ye de nyame din na ye adwuma because prophetess no ono wona sori kese ni pa domwom good ye on twantro ene no ne gumu ahodo ukona papa ye de bema enti ye boka fa papa sure enye say ye mfidie basa bi no ono wo se ade a on pene say obi be ba be jedu no be frese eduro na me fa ne kra no mi hu hwe on pe enti ye pese ni tambia ni pa de adanse ba adanse no so ba pi mi hu sampa adwuma prophetess Dr. Elizabeth Faith oye no oye adwuma den na obi de eduro gu ne so sa obi ani efra obi ani wo hu hwe ade be na wo hu onim ni amana ni no aba obi ho obi hu ade na hu ade obi ho ne ye NBC ete esi ne so ye honko anana obi timi ba oba neni no ete na eba e sha se o baby
yankwa na fidie ntimi hunu say we na ete batasha ase kitua bi ohun da on sa tanaje sa beka to ani ne so emeka ta so ohun but oba ye fidie ntimi hunu kire say e ta afi na echa ase enti obi de do begu so sa na ninu kire ase so oposa ne ya no de duro gu so but o me checking hunu de ko de aba o de duro ni gu so enti say ye ta ohun to de duro begu so abu hana te na beda wani ne so enti hono ba ni hunu aka to say ete ni amon ehun adu eno emma kura na kapasa beda wani so eko dia ni dia na beda ni so no na no a mu oduro no a on a gradual process na beko enti ya hono se de si ya adwuma no edanso obi o boss me be anche na mo to me obi ba was me stroke na be stroke no komo de stroke nko na mo ye yes nye stroke nko a de tie ne se ye nhwemu kwase sure eko hunu de ha nipadua no ansa ne mu oduro ye mu oduro da se oba wo na oba no ye nye sa adwuma no ho de afidie no be kire no oti hobi afidie no kire se wo ha ya wo ya wa hunu bi wo screen so ebegu tv no so ma hunu bi enti wo hunu a ye ne ye be kan che wo se wo ha na ya wo hunu bi yewi asa printi ya dini nyina de amount obi koto dwe cartilage na we maybe o abriti otwi ka kese o se ontimi ntun nya we e to ntwa we okotwa scan no ho no de send me say cartilage ni nyina we o yiri bibie ye eno nso no basa kasa ni kasa ni hia nyame nso anya ne saa onse nyina akokọ esai wunyenya akokọ baako a kasa ebe kura saa saa de ebutu kasa no joint ne so no eno nipa de no etimi we enti odu na esi wona kan wo a ese hu se kasa ni hia ena kan wo sa enti men trans se odi eduro sasra so ena wo yenso ese bra na ye ntwe nye mu oduro uba eduro ho enti market gine me kura se ma oye no bibie enye na ho no wo akwantu ma ye de wo niema bi ye wo niema bi ye wo date of birth ye on maka se ye ntwanto wo afidie ni mu ye wo so ma wo rare age ni de twa wo duro ama ti emfie na wanya no enu wo duro ni mogya ho duro ne de ma ho enti wonu ma entomfom na won so obi ho obeba no na obeso odi ni mfie sie kakra ebi ko no ne yire ne ba watwa ntracha ni say o say because of oba no ho ofani ni age nti watwa de ache nti wona ne ba no wato a ohunu so oka ni mfie no omfie no so di sie a yenya duro no pa ma emwa because you want to do it be 30 years no so ohunu so obi enya 75 years a ono ne nyepe enti obi tibi boss baby amako biam ko ma bi bai ho obe na ne ma o friend ma se ne ma ne nkasa na o sisika o di ba ma no wo bono ka che ye friend ma no so me de mi ntua hwe je se ne ho to na se me tua wo so bo ka kwantu mo ko ni sika nyino de hwe papa ene esi nyanya me de ye be hwe no na wa bi di adansi me si enya se sika ye charge no sika o de bai no ene onu a sa bai obedu obi sika o chema o nya sam ketwa na so bia na onim se bia yentimi ye but on say ya de obekọ amana kọ no anhwe ba bi fi sha ase fi ya I say de obese ukọ omo mu twa abe no o tu abe na twese o ti tu a etu o tu firi ni hini no won tu amfiri wona aso obesoro na ya de nko etu obi anu modu sa 8 years ni ya de nko obi anya stroke na no achia e be chase ya obi bo e friend heat stroke anasa sunstroke eno no say nsem fifrent wa ena ya osa so obi ho fifrent no nyame nso yi ni padua no say woni padua na e ya hia ese fifre ba bontini pedua na dwo sa ne nyame aye no se de wuye aduane kwa na ehia wa uhua na adwo no sa ne ni pedua ne tie ti oye ne se fifre ne mra e fifre ne te no na eye wo ka air condition wo so a won se obie engine so abon se ate e fifre bi ate we no sa ne tie ti se e fifre ncha ase se ba na ni pedua no e ho dwo no na ho dwo no ti won se wo te air condition ho dwo pa bia bo na ho achichichi e se wo na wo ni pedua no e pedua ne mpe nti ese fifre ba bontin enti obi wo ha fifre ko ba bia wo se free enti obi ho ya checking wo se fifre free mu maso ya odi free mu maso aduane bi wo di ahye mako ya eso team fifre no wo maso ene yo de beti wo moto mu ni nyina organs ya se adwuma ni nyina wo ho ya wo so ba me yehwe ti se fifre ne nto ade bi ni pedua na ahye ti wo ho na sunstroke no achew ma me mfra mo obema me normal onsam a wo kan emu odu na emu nso do enti me de ha me no me pesa me ne mo kasa nana number Faith Homeopathic Clinic ubetimi afeyensi so no 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and now 0275 96 94 14 and numbers we mean now fair
Obenyan. Na mo wahin. Kumasi ya de wa hene makoko bi 18. Accra yo Santa Maria Teku Junction. Takra de wa Naji police station in Chompe na o Kufurudua your police junction Landry Managers Road. Ono wo eye Western region your old as da Bogada no Western ko Bogoso station ho pe Bogoso station ho baby o lodu elubo ni ade station wa your horn man chen wa mu wa. Nti uje do aka se ho pe Bogada no a obi abetew. Na horn wunya ba na sa wo ya de no oso ono de wadwo aboso te se din e o se okoma hoto. Ziba beko ama hotaba abefie na ye faith homeopathic clinic. Apomode mapadie eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia. Enti me manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede asie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Yɛ ama nɔmɔ, ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi, memma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna atu me sɛ saborɔ nso ama meɛ. Na akɔso yɛ wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi nom bio. Na ɛnyɛ Dawoodfoɔ yi a na ayɛ Dawood ointment yi. Wɔn a na ayɛ. Sɛ nansan a na wo complain wapɔso. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na mede twitwi ya. Wote si yɛ yo. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo mɛmene 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na yɛ twi na mɛmene. We die twi na mɛmene. Ai, twi na mɛmene. What be bia so free sɛ require mu. Enuom yɛ ni ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodoɔ na mu. Hyɛ no nso sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ, abaatan a wɔma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bibia ni afrɛ 0244886437 and 02016871717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Dr. Time Daso. Minya wudenie. Woye kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Midima for Herbal Clinic. Asane nyina. Midima for Herbal Clinic. Dr. Time Daso. Me ko ho a wonom hwehwɛ me mu. Ɛyɛ me diagnosis no. Ɛde be ya ka diagnosis. Ɛno bi. Ena ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa enumpo ena hwim yare no etu afi me widie mu a me bɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛ ma stroke no so ɛkɔ hwɛ ɛho sei obi ntra wheelchair mu emia mfa no nkɔ hɔ emu san fa no yade emebio apart from stroke yare a otumi sa ne ntem koraa no awo nso ɔtete sɛ ɔbaa wo hia wo na Dr. Tam Daso ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wo nyi sika no agye sɛ nyinsa na bawie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ ɔgye ne hudie nti ɔsan yɛ penis enlargement wo yɛ bɛrima na wo bɛrima no so a wuduru hɔ ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛse pagya ne mu pagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Midima for Herbal Clinic. Dr. Time Daso. Owo Abuakwa Agogo. Copas last stop. O yare afre na call 0244 774282 and 0245 616336. Midima for Herbal Clinic. Udima for no wa. The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Rofokasa akane mampani John Mahama eka no nyina ene se COVID-19 na ebae no ama wiase nyina ya Ghana so eka ho aye den yi na ama omambia sikasem aye basa amemu aye de nanso campaign yi duru ye de wadana no osi MPP for na asai economy abato ho faso e na wopana moma yenyi okandini a odi nokre to abama NPP to abama number 1
to abama baumia. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhye nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mumpe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrine woni Ghana Telecom University no your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa me ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa abefu fidi e free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid me kaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Chale afia batu idie majia ye bebre pa o mi hu de meto ama nimpo I don't know who they are better man. Would you make the policy back mama say the beba? I feel so NDC bar. You be bien Juman kitten. My person branch executive na di omo ho gym. Say akoko na person share poultry farm. Ketu ebi near mao akoko buono near ton koko na mao. Near mao eduane a wo de beto eduane ama sika a wo de beto eduane ama. Hey, na don't na mo sere. Onua nyanto boasie. Enti wenti na papa ne say yanto abama no. Aba papa no on se san ye kra. Dada noa mudie mayentie policy baako a Dr. Baumia e wo ma ye mabunu no ye pese mabunu yenya ejuma aye jobs would be my major focus na me be training 1 million youth in digital skills enya no nko wo so obebie bank ama nwuma nkuma se ne be ye omo so betime bie omo nwumam na o ma fa ye mabunu no osan so se obema ya to ade enne na ye tua ne kakra eno ne credit scoring system no sa oh enya no nko ma san just oba konka ho osan so say odi ade a ye friend no buy Ghana first policy beba eno no opese Ghana fo nyuma no mu biebi no mutimi fa ye mabunu no wow sisi ade December 7th abatu no minim de meto ama no Dr. Baumia wana meto ama ani bold solutions na Dr. Baumia say odi ba ma mabunu no we ye mu nketu akra me kra masisa ma adwun sisi ade enya ade a meto ama JDMP the bold solutions man no na meto ama no mo minia wa ye ni nyina afi we die Dr. Baumia vote no yemfa ncheche endie therefore die yemfa ncheche vote Dr. Baumia #1 on the ballot. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya, Yaba. Aha, ya 102.9. Aha, eye, OTEC. Ansana yebe kono na yene ababawa sewa rules. Ena ebo enkomo. Asemwa atono ena ode ababeto yenim.
enti eno ho na yegusu a na yebo na se fatase yekofa ye nkomudi a edikan ene se yekoye no enti asaba yeda ase enso ese odaso ewa ha oba Rose adia ba ko a na me pese mi hunu enso yese o kire me se woni be ma na sem no ebi kura atumi akwa koduru sampa social welfare fu anim mobusua fort na so nanano mo ewo na go de ni assembly man on mo tena so ni nyina na maka die ho na no mo tena ensem baby ene kokoko sami aye no pacha no musiesie se be ya sa nsem na edi sa ntokwasem na eye die nsema eye die nsema na ye aware sama intine ntokwa wo ho de na de ntokwa ba na ye emma pani atete na me femu no enti yetemi basa akura temi temi a osori a wonkasa me hu wanya mehwi okoba bi a wonkra me enti yetemi hya me so a bi kura ho metemi dwane kura firifie be hye kumase ha ba bi na ono amu afrefra na masan akọ enti na sa niema no di kwanu ma na me mabusiafo ama o ma akohia na ye na utumi dwane firifie metemi dwane firifie efri na go de ho pacha ebe hye kumase ha hwan ho na be hye bi wo kra metimi behia omo aye no aduane ton na me ye adwuma me adwane bia behia atonsu me behia aduane fo bi ho na ma me bi je me na me ne wo ye aduane ton na me boa no ma ne ye ton na otua me ka eno kra de one day pe me bedu ya de chen ya no pe ma kira kwan eno be hwehwe me na me san ko ye eno na ye de ntokwa na de ba ye ma utumi dwane na na ukunu pe ma na wu dwane ye firi ofie abehye kumase ya me no aja ni odi be ya me wo fie no no de be ya mi wo fie no atete nkwa so the one na me so me di me wura nyina hye ne mu nti na ma bibi o de be ya me bia na ya me ja kase me hu ne me nya me ho wa ho when woja we say ne wanya broken heart o because obi a wode wodo nyina hye ne mu wode wura nyina hye ne mu na papa say se wo mpa me di hye ne bia mu afma de ebre me ampani ampa wode o cause ne broken heart a cho oda so pe wa de se se la men pele bio ma hu se kwan ode me fa so no nya dia wodo bia ede ma me eti do na mi kwa na me do no sa na ma hu no eti ma hu se na ono ni do ma me ni mo na me wodo ma no eti okay okwase ni ti a agurugu obade a chiame asembe na awo na pese ubusa se wa Rose busa no na yenko obapa aja tisisi ya ide aware na gu pacha wan mo sinkonwa ama mo tunsan agu so ana ekwa be na fa so egu ya wo jitum se egu me papa efra ne sana wode me kodru ye no wampe asembia ntia mfiri me papa ho ama me papa nkyere bibi mu anchanse bia obebisa na se die nti ana ma me no ba na kwatena mfie bebre ana wafra me se me mfa ne mra die ntia wambisa eno na se wode me kwatu ekwa be na fa so a wo se aware na gu na me se kwa be na mo fa so wa mu gu no ya ngunu eno ana so wode me koye na asa ode ne koye na wale ne na enkonwasie bia ma bieu ama wo mo kwadu wonso mo no kwadu ama moja pade a maye mo hwehwe mu na ye den na wo se o ma opo mienu asa den no ye den ekamiensa no kodru ho no no frɛ me mabusiafo ne ka kye o mo se o mo behwe afu a ode ma me enti anum no na me se me bisa me papa na wo kɔhwe afu no se o se mo behwe ma afu no ma wade ja ye afu ana Abraham ne na Abraham re bebre no afu na me papa ne kan se ye nyina nkra ni mu entutu nkra ne nti me nya abotre sa akwahye na ye me pese e bisa no emre beba na sa amre no aba na se nyamai enyamai nti afe ne beba me dia ba ha ide afe ne beba me pa cho me ni nsan we de ni pa cha me ye bunu ni pa cha be ma no so ye de ni pa cha ye bunu ni wono so ye bunu ni asemi bai wono na busua ate de na wo mo aka afa ho omon ka hwe na mo so mo de akoto wo mo anim se de mo de hye no ye bia ye ne je ho ana ye ne nye ho bibi sa anso abem pa cha aha ya ka hwe mo ko efa be kwa be na mo fa so ko kan ye na wo mo so je ni sei
enum no nsam ne ba ya na ye ka kone de na busiafo ne de ne me be ma ne papa kora e wa asem no mu bi ne nua ma mo nyina e wa asem no bi enti ye ka ko nyina na o mo nyina wo enti nsanu sa antokwa asem no kora obomedua o de nyina hensuo no bomedua e de ne kora obusun bomedua e na me so me fra nyina hensuo no bo ne mpna no edua wo de wa mo no amu dua be ma ne die ne mo ne dua da eti ne mpra no kura ma bɔ ne dua mpre no ame akɔdane ama ɔno nso abɔ me dua mpre no ame akɔdane yɛkɔ bunu ye bunu de no yɛkɔdane ye ɔno na bɔ me dua mo fie bo so mo frɛ de bɔ me dua ame yɛkɔdane ɔno san frɛ nyina hinsuo no bɔ me dua ame yɛkɔdane nso me frɛ nyina hinsuo no bɔ ne mpra no edua ame yɛkɔdane eti we sansen we nyina na ɔno bɛ ma no e papa ne ne nua ma mo ne ne maame mo nyina ɔmo wɔ mu bi na na yɛ ka kɔba enti ye kromo de ne wie ya no mama ye ko nyina hini ho ekɔ dane ho nso de no na muja ye de abusua na ate omate afi wo se wo bo be ma ni wo bo wo kura no edua na ho ana bo wo zo dua no be ma no mi kuru be ma ni mo bo wo dua na wa mo wo kuru ni bi na ade wo kɔ bo ne mpra no obo dua ode ho wo ye den no obo dua okore tensi wo nyina hini ho ena obi fra no fon so se okowie ye no me tifie ho kasa me tifie ho kasa buru ne mpra ne dua enti be ma ne nto shinapo embra oba a ombisa me se okowie ye no mabodua ana makasa kasa fie ho abɔ ne mpra ne dua na wo na chi edi se obebisa me na manka no kora ombo me dua enti nipa no ofra no ka hye ne se on to shinapo mbomra na ombebisa me obebisa me na manka no kora ombo me dua e no to shinapo na mpa edi bae eti wodi bae no obebisa me na me so me modua bia e no se a ya se wa fra nsuo abodua me se nsuo bai me fra nsuo bia modua wa se da se me se me fra nsuo modua dia ene ne kro mbuso no obo ne di me nim se de enye hwe en no frefre nsuo en ono de bo me dua se mabodua na me se me o mo ya eye aha en na won se ne ye ne mpna ne ho nti no abebo odua de a en ye won so obebo no na so me bo ne dua eti ni nyina de ya dane ne nyina last question Mr. Deyako na wo se emfutama hodo sen na maye na ewo mu sensen cause yes question na ka ba ko fe emfutam dodo sen na maye na ewo mu eka se ya wa ma we ka miensa o si yesu ano ya emfutan 9 ba ko ye sei ba ko first wire eka ngochi na ye cheye no ye de mo de be ye 9 aha ye na san kwaji eka nsia eno so ye cheye no mo de be ye miensa sa ena ba ko so okoto eno kra eno so be ye ka miensa eno de ye no obi anche eme ye do ya do aba miensa ena ne to so 9 no so then so ya 50 acres 50 acres no so ya do ni nyina ma na sa koko na ba ye te so ema sese nso ya che ndi ene so benya 25 sa ena eno achi nso no osan kwato obi wo fa ba bi eno de na ye kokofo na nye kwaye eno kwato no nti kwato no ka sha me se ne mpra ne nti no to ye nti ma mi nsi safo no mu da enti eno de minnim na mbo ma ho se wakwato afuo enti se ye ka de wabobɔ so ibom a eka aduasanum na aso wato fie proto ana wasi fie ukeka bibi so ka wasi fie ewo ne kuro mbongo moso ena kuro na yetem so wagi plot wo ho miensa onyansi dan wo so watwe anwagu mienu ebom no so ena ba ko so wo nchen baabi ena ye nka we no ye miensa ena sisi ya baabi a motie no so moti obi fie na mai baabi a yete no menenu de si dan no dan pon 9 ne ho ena wate sei nse dan de omu ahodo bebre ayi bedroom yensa die shem ana school dan die ni to aso sa enti se ho na ne mpna ne te ho no te me niema kura wadan mu kura ma yi aguda moto mu ba bi no mo da ho me niema ho wunya nko yi niema kura sa da bi me free ho me ntade bag nko na ne no de wo ba no de wo ba sai okay abeba ho mate beda se enti se wo nioma wo sa fie ho asha me niema nyina wo egufa no ne mpra ne so tefa wa ye fidam ho de akoguda moto ba enti se oba na waware num na wabeje wo kuna ne na wo na ye free won nsem no otifie hobi ono ne te ho
nyama nyina ye ko ya na ye ne shi wa ye ho no dan ya ye si ya de bamboo ene rubber black cruise as I said yatimi asi dan pa no na wa yi me nyama na kogu eno me wa ho so na ho na me tonton me nyama no wa yi me nyama na kogu wo na wa hyehye oba na nyama wo ho hey ebitiri ye edinio obi be ko ni esi awie okay eba na eyo Isaac Mensa manyane ntie so se radio so onkasa hey krache o ye prido no ahwe ya benya asem owura tena se de o ka kire o ntie o so onkasa no ka kire m na mintie so oso obekasa de afre no mini problem ofre no no sesei obekasa onkasa ne how ne sei eno pe na me patie asa obekasa yenim yemusa no sesei nsam obayi kan eye tie sa abuwa biti ne kon no nasem nyina ne se wa befa me wo 22 years ya ware ye ba panyini kura wo 30 years ya sitena mu ya firi buno ya be hye na agode ene ye de ye ho ahwehwe nua so a ya do afutam different ye kabo ma aduasa num 35 wo de ma asem watete me a akasa ba ya solve ansolve wakwafa oba wa wo mamunum wakwagina firi ni kuru nsam ene wagya awoyira a woni na wo nan ene wa be han dan wo kura a woni woyiri tim ene akasa bebe abadua nyina pie ene me papa afre waka kire o se me ma wo se kan mo no ma wo de ko kwayem se wo hwe na se ehi enti wo mpa bie wa fama de ebre me na se kan kura de yade abu nua nan ene de yade abu nua num ene egusu buo hwan na ehi ene otam wo bai no odne koye no akofre se mo se kan tia no abedu mo nsa aka wa mo se ya ye nsa aka wa be fre kire e kama akuma aduasa num na wakoyie kamiensa amame ensase a yeje ye nifia yesi ye de no wa amame menuoma da so gufia menu nyina na si ya o kofa wo mpna no wasan de oba na betena fie ho onso se wagya me na e kamiensa ne edo e ka aduasa num a ye de miensa ne je oba akwan enti wose obekasa ana wonkasa ma mi hunu oso wonkasa wa frɛ no ma frɛ no di asɛm na ane ne ka yinti a Isaac Mensa kro ne so wonkasa no wona me de to ni mfonyini wa fa kyerɛ me na me hwɛ di mfonyini kasa na me de to ne nim sɛ onimawura ye frɛ no Rosewa na se ane me nkasa wotie me ana me se on na kasa yi se kasa no wotie o Isaac Mensa na kasa yi okay me tie o me nkasa no wotie me na me se okay wode asemi abetu yenim efa sa asemi a oba ya bɔ ne tɔfan yi akyerɛ yi na o se ebuo ni anidie no wode mai na nka won ka ho hwe oba no ana agya awade enye ono na agya yi no owie ye no ode akɔ na busuafo anim e de akɔto n'anim sa awade no ontumi biem wa frɛ na busuafo ama ono makɔ akɔyi agyapade a omo ye no okotwa ne de ama no ti woni hwe ka wo ho ti se ye peniye a ye mfrɛ oba na busua no ne ye musa ne papa no de ono maye ye wi a ye mfrɛ ono so na busua na busuafo no ensu hu se oba no sei na ono sa de aba bedu ha ansa na busuafo frɛ na wakasa ono na busuafo frɛ na wakasa enti aba ne de wagya na okɔ ne baby de sese ono so de mano no de amano a busuafo aba behwɛ bi amana ya dance enti se ye frena kakro betumi akani enti ontumi ne mentu aso nkasa bi ena ono ende call no ena me sa free bi mbada wamfa my friend sa won piki bi okay awura wo papa na msini na o ma ne kohwe afuo no ansa na obekwa akohwe no wo kyerɛkyerɛ mu kyerɛ o mo se afutam no ɛyɛ ahodo nan asesei na e ka dodo sei ne wom wo kyerɛkyerɛ mu sa kyerɛ o mo kyerɛ mu nyina kyerɛ wo eno nti kura na wo de koma no na me se mempe na obi a wotumi kyerɛkyerɛ mu kyerɛ wo mo mo hu sɛ eka aduasa num afu ayaye na wo yi eka miensa ma wo eno wo nso gitu mu sɛ anegye na nyɛ hwe me ka we si anya hwe wo da gye we si ya kokoo dua ba akokora agye we si gye na me an so ma transia dwuna me gye a enye yi
adenti na afedi otibu ebu fo sa oje enye ye wasisimi me na atena che wasisi se wa ware foforo pastor Dabi na obe ware bio usuro awade adai oti hoi nya no okofa ne mpre woni ne ewi so o mawo ha enti oti hoi obetumi awo bio die enti na usuro pesa ya no bi baba be kan yo hodada no ho bi ada aware ye yawo Rose we dia ya yawo amame ne dia ya yawo mame yawo mao onu sese wo gina ni o ti won so de ono ne yawo na ese otrimu aka won so anigi ahye hebra ma bramra tententen na wayi mensezi fom na usuro yawo adafo bo mehwe mami onko na nimbia sa emfie aduonum mienu asesei enso huna obi a enko akotena kuro kituam kura na nka wabobra yimi free sofa ne to so wo de meda so ye den obi a nko akotena kuro kituam a sebe aye kuadwuma de ne ho ahwehwe nua so a enko obi a ba this time beka so abo abrewa enso mo mehe bruni ba natural ono otemanimu ife tu enso ne ho kama fe enso di azikmensa ayenti osusura wade ti awade pa de onware bio na kokoba se bia azeki ate ase osu wane yireda de sambe wa me miensa ntene no nso unko bio wa na ukoja no Rose pasha nyam na me koja no se mpapa ka se won pesika ne bi won famra no na se won pe no de koye eti won pe me no de me koye ode wo ko no ka de na kire wo ma udi na chifri na go de koye me papa se won famra na obube enti be no obu kire ne kire se won famra eti na kire se won pe me ntia se wo pe me a ebia nka mpapa ka se won famra no ko be bisa se a adenti na wo se me mfa wo sika ne mra and ye say na won pa bibintie free me papa no ansa na nkode mako enso me papa kan sa na wan bisa na hwe na je say won pa na so de na ye kwada na dua no kra wo gina ne mpra na nka kire ne say wo de me bekọ anya sa me ha ne mpra no wo gina na ne mpra na nyina na ko ye me papa ye okohwe afo yi nyina no mo gina ho na me bisa me kan me papa ne say waten ye me kro ne ka wo se wo de me bekọ nti ne mpra no nka na ko manto ne yam wo de me bekọ ma ne ho ato no sawuti ana me papa se mentiye sa won kan kire mentiye eti wajira manimu aka se won peme wode me beko enti me papa kan sa no enti no wode me ko ya wa mbisa na hwe na chese e ne buta ya e woni tirimu eti nyame na me ja no sa me na me ja na nka me papa de me ko wode me ko ma me papa wie no ka me de ne nsa ko ma no okay enkomo aye boyi mami kire se ode sa ekamiensa no ma no eye afe eni abosome sey abosome nan amanfo e wo ho na etu ne fo ka se udi kokko dua ba akokora age na oje ye no wasatena se adwen hu din se at the age of 22 years na abefa me ya be hye kwaye mu aburumu pu enfie duasa ne akire nie enti me youthful age de ona wa westi me de mawo na ode me aye adwuma na wo koma me kamiensa out of 35 acres de ya je prot yesi dan eno de wa anka ho hwe wotena se ya ni tibunefo enti no aba yi enti wa wutie me pamcho matiefu amutie motie sa asem wei efri na hyase a bedu sam pempenso ya ye kasei mami de ni kunu ka kire yen se on de obno anaja awade nye papa so omfa ne mra ene ode ne koye enti ono nso ye na fam de ejapade oye ode ne de ama no enti si ye pe bibia ti a ye mfre na busuafo ana ye mfre ono na busuafo se be ma na busuafo fre no ka kire ono be ma nso onkasa de a obekasa no sei no woka hu mu betu ye mfo se yentu maami fo se ni amanfo ka kire no se saa ekamiensa no nso mu saa no omfa ne saa ana se
onye bibi yenyina nanim nanam na yenye bibi na agapade ne yenche ne foforo de na wo wa wutie wadwene yew ewo saa asem we ho de na wadwene yew ewo saa asem we ho obeye WhatsApp voice note ene yefiada week we maboma shem dodo ye WhatsApp voice note efa saa asem ho ye wadwenkyere na ye money sese ya ye ni sese ya na ye money sese ya number wo de WhatsApp voice note ne be fa so no eye 0505 225578 0505 225578 ye WhatsApp voice note na kire wadwe egu so fafa so fabra na memo ansa na no oba de ma menyo wadwe nkyira ansa yo akura me da se yenchi etiefo nyina titru na na dubu ahen etia ehene nana me ma wo aha awie akura ni edi nkan Charles ugu ne friend Charles wan Isaac Mensa won kra no yaten so ya ante ndi agitum anyeyi ye de ye hwehwe ne se obeba na wabeyi wa no ye wa ha ye ni ha no maba akofo wo se yenya ensembisa bi edi firi wo ho na ye hunu asem nani so ndi be nkra na ato ye no bi kura na wonyi ni se ye wo Tech FM enti ye bowdin wa hanom Isaac Mensa se ye hwehwe bra na be yiwa no ye wa ha ema asomdwe awarigu edensem bebre enene eba enti ye de yempese ebe ya awarigu ebe ya manso twen ana awarigu a edi wowo bebre ba ko enti ye pese ye ba na we ye awade a se agu a enwu asomdwem efise se ne etie bi adaachi bi enkwala nan no ba ko ware a abusuan yi mumienu besan akwa akosia ho se fuo no de odi ama no kra no se ye no kra se ofa ye no akra no a obi a otwa bi ama ne ye da ko oba afuo mu a wonu obehia mo san firi Krobea ko enti ekwan a afa so aguo no ena ye pese ye hwe na asomdwe ba ndi so obi tie ya onka nkyere Isaac emaye se ye hia no ha ne nkra to no de ye nte ye nyintum nso so enti womra na ye hwe na ye ni hu nkom unse akra ye nte Isaac ye num nsem de nanso nsem a awura yi kan baabi wo ho a utimi hunu se wo se yesua de kakra wo ho titiri wo ye ni a se yenya oba foforo a ni ato dada atwene no saa de no enye hunse wono na ane sha ase bi kura saa bre no saa oba no kwose ne pa ngo mpene o efi se saa bre na mu ni baabi da wo hwe ne nkasa ye mu a ebre bi atwa mu no bambu dan ena no omoda mu ye de rubber na ye de rubber enso kata so enum na no omoda enne abeye nchense dan enti bisa ho se oba no asa bre yi wo ko school na wo ne no musua adwuma na wo ne no wo ne hia wo brase a na moda sing room na wo ne no enne abeye fitwahia enne moda ka mu saa oba no wo yi na twene enne de ohunu wo ho a nipa foforo pe wo no bisa wo se saa bre no na nka saa bre na saa niema no enni ho no nka saa nipa no a wokofa ne sisia no nka wo ne obetana ana nka obepene so ana ya dikan busa ho saa na wo di ansa na wahun se ampa ma memfa buo ani anidie ema obi a mehia no na me ni hwe no ko se de ne okan se te saa afutam maako se aduasan se aduasan num eka saa koko so oti koko na de onya 10 bucks yi akra no a ebire bi atwam na nte saa ene wo ba bia ebeba efiri se ede wanya 300 million aha wanya chance bag do a 300 million enti ene mu ayede enti eno de obeba na momo ebire bia na wo nkuta one bag kra no ebia akwose ne pa nka wo ma akra meme kaka yetiri mu a sebe meme bia omatimi afiri P1 akọ P3 ana P6 no oba bia wo se ne pa na nka ompe wo no enne kwa ka kire ne we odimirika bedi wachi omo di phone sukura efre echesie omo tonkra kra no de ye kan bebreti a ekoso saa enso ebre bi atwa mo se ne pe wa mpene firi se na wonya obi a enne de wa beye obi enam bobi so na ne wa beye obi enti se nipa ne yentu no ntwene minsi ho kwan se be ma be ware mienu na emom se obe ware mienu na obe tan ne odi kan no ani de na wa anya de kopim se Isaac beba
na wabɛkyerɛ ebia nneɛma bi a awura yi so yɛɛyɛ a na ɛɛtan a ntiɛma ne ba saa na papa ne so buu ne bɛ sɛ mede me seka ama wo ampaniampa wode seka na brɛ no wokɔ na wareɛ no ɛkwan bi so no ɛwɔ sɛ afanu ne nyinaa hyia na wɔyɛ badwasrɛ dɛ ɛnyɛ fon so wei nti ne ɛka kyerɛ Isaac sɛ wɔ mmra no because awareɛ wei na gu so akonkɔn hɔ sɛ nneɛma da so wɔ mu yɛntu nsa ngu so ɔmo nhyia obi ama obi akɔ adu ɛno ansa mede ne kɔ wɔ se kan no nsa aka fon so ɔse ai me nsa aka ɛno ano no bɛhwɛ deɛ mede ama no asa nice wadi kan atwa kora ama ne dada ɛno ano no awade a nkwadaa wɔ mu ɛkwan ɛfa so gu ni ne nka sɛ mkura kyɛ sɛ ɔmo nyina afiri kuro baako asa ɔmo ne ɔmo te kuro baako ya ɔmo nim ɔmo ho firi ɔmo nkwada abrem ɛkɔba ne saa nso abusua no so nim ɔmo ho ɛne sɛ wei ɛna kɔyɛ yɛ a saa abre yi aware go wei aba nti aware wei na gu deɛ nanso akonkɔn hɔ nti Isaac yɛhia bra na bɛkyerɛkyerɛm yɛnyina obi afa yɛyɛ mɛma yɛntena hɔ ma ma nsusi mɛma na mmom yɛnso yɛntena hɔ sɛ yɛyɛ mɛma nti mɛma nsusi ma ti sɛ yɛ nokorɛ sɛ dodo a wɔkɛn wonim awura yɛ asɛm baako wɔkan yɛ a asɛ meyɛ agye ne nsɛm bi adi ana ma hu sɛ na ɔdɔ wɔ wura na mpa no ne sɛ ɔbɔ dua no wamma okunu ne dua wɔda so dɔ no enti hwɛ na nka obi a wɔbɛbɔ mimi dua nka me so me mpa wɔ kyire na bi wampa na kyire o wɔno so de akɔma wɔba agye sɛ wɔba ne ngu na awura wɔn sɛ anya ne kunu na ne kunu no ntena se ɔba yɛ ɔbɔ nyansa dua paa ne deɛ na ɔbɔɔyɛ no ko ɔbɛbɔ akum ɔba no ɔba ne sesei no wɔbɛyɛ ayi a wɔbɛsɛe wɔ mo awadeɛ no enti wɔbɛbɔ na nko ɔbɛɛma no so deɛ sɛ yɛ nokorɛ saa deɛ a bɛɛma no so deɛ wɔammɔ baabi a o ɔno a ne yere a wɔne na wu mamu nan no wɔde agye no panyan obi yere a wakɔfa a ɔwɔ mamumum dada num ne deɛ ɔno deɛ wɔwu ɛnyɛ na mmom ɔno ne yere a wɔabo no wade a wɔne na wareyɛ a sɛ wɔyɛ ɔbaafo o watimi aboa no a mananya koko eka maako bɛ sɛ aduasa ne akyire saa ɔbaa no ongu ɔne no watɔ asase mienu asi fie wɔ ne kuro mu no saa ɔbaa no deɛ ongu na mmom nyɛ ɔba no ntena se akora ɛma bi tiri yɛ na baa bi so tiri nyɛ deɛ ɔbaa ne tiri yɛ awura yi tiri nyɛ wabrɛ ama mo adi ama sɛ deɛ ne ani tiri yɛ deɛ ɔbaa yɛ ya soku gale no ɛna wɔbɛdie na nso Krobea Asante kɔtɔkɔ se abaa yɛde bɔ takyi no na deɛ ne hyɛ aseɛ mpo yɛyɛ de sɛ ya na wo akurukutu kumosi ɛbu otim fam koraa no mframa de ne ko na wɔde ndregu nti Ike yɛhwehwɛw guy obi to sankra no ma no ɔmra meyi na no nyɛ saa deɛ a deɛ toa so meda se mebusa saa asɛm wei sɛ enipa tu awura yi fo sɛ awura 3 acres no out of the okeka yi a ye kabo mu no 35 ne yenya entu de emfa nza 35 ne kure nu 5 ne mfiri so nka 30 3 no genesa fa ne saa ne papa yi anamsi ne ono so kɔhwɛ o se nya abotre bre pa beba ebre pa no yama ni ntwam na 3 no won fa ne saa ana se we de eye dabi adabraka se boma na gya oba we di a yen revisit no wonche afude foforo ejapade ne nyina wonche de foforo wadwen kyerɛ wo sɛ ɛno ntinam sɛ yɛ WhatsApp voice note bra number no yɛ 0505 225578 mabomu ahye mu akyɛ ene mebo ne nyina de amamo awia ihya ne nso sɛ yɛwɔ Ebenage Heba producers of Hepa Plus Pavi and Plasmos eyenuro miensa na eye Ebenage fo ena de sa nuro miensa we nyina ba onuadofo a wutie mie akwanya no ni o mana mo to na koba bia ye ton waduro bia bi ewo Ghana ha say ye pharmacy over the counter herbal shop chemical shop ba bia ye ton waduro bia no wo de wo kwa a kase ope Hepa Plus Pavi ena Plasmos no bi na wo yima wo a enuro no egumienu ye woni nsuo ene ye wone topa ye miensa ni nyina bia woni nsuo ena miensa ni nyina bia wone topa ye onua
wo de no nom ana memene aduro ni yewu de enti ne se onom sa aduro we yi a emfaso 1 ebo general well-being ho ban se wiase onipadua no wapomuden no se wodwene ho ma no gina yi a de aka nyina ye mfaso hepa plus paviplasmos ena eye sa adwuma na ma 2 yade bi atini padua ni mu atena wo so a wakoako a enko no epam no hepa plus eso mfaso no no 3 na afei asiesie wo ama wagina brane yade be na etete wo obi die ye sikire yade obi die ye moja abroso obi aye kese abroso ma ni moja no enti no entumi mfam srade tam wasisi sim enti wo brepa na tenka tekọ wayemre mpam infections bi na etete no onua ni nyina no se wunya hepa plus paviplasmos no bi na so no mo a case solved close baby eto aduro bi akọ pebito Dr. Eben ya wode senrom yensan yaba ne number ye 0542 77 8572 and 059 13 67 898 and we are Voltage Real Limited and so me kan fo no amaw adofo otunsuo se mene wo ka sei opensu papa atu ensu a ehun ma asem ensu a wo betu no anya nsu krogen anom ensu a wo betu a ede na wotwe a enkotwe mfrema ho fo na emfa mawo eye de Voltage Real fo atu ni senti ne se onom wa nimdifo a ewu nimdie fa ensu tu adwuma ne ho baako mienu onom wo mfidie mapa wakra firi amanone de abaga na ha odi tunsuo no enti he wo ho emfa ho se ho eden ho emre ho ya abuom ho ya nwam atechem ye bedwam ye bekwa asase na yase ye bekwa akodwabuo ni mu ni akotwe asase na yase nsuo no de de no na wayisu ate krojen enti bo ho no frɛ ye ni metu wa man kwanchen fo bi akotu problems nko na wo de ni na mu frɛ ye ni ensa mesiesie wunsuo no na ensa nyina ne na so mapamfama wo yeah ye wo kumase ya hodwo da aban obesunya ne tachima ne doma nyina ye won krabata wo ho ye number eye 0244 29 9520 ena 0266 43 2210 o fresa ahoma we ya woni Voltage Real fo be kasa na de wonti ase bia no enawiei onom wa kirikiri mu fanfan kama pa nso e de abawo awiei Dr. Dawood enche ye ne be bonkobo ono no de Dawood 360 capsules any Dawood ointment abedwa so adofo se nrom yenu wei se ne koje adasa mprempren ahotutuo sasabro unipadua mu eya wo ya ni nyina no osefa ointment ni bi twitwi na memene 360 capsules no bi na obegina wo na so bi o ena ode Dawood Herbal Hospital abebaze wa Asante mu na adofo adanse ya no ye bebre se wutie mi se yade bia bekọ so obu no akoa na nkwa bia ba ko pei na mekamfo amawo se wo de afo kaye kwadwo na wo de ka se wo besi wo krapa edane enkane na Metro FM ni wo mu no sa dan no mu na Dawood Herbal Hospital edini dwuma wo de ne ye sikire yade eye mojabro so wanhwe ya stroke yade ne ho bagimu wo de wanhunu no ntem abasa bra ode na duru beka ho bra no onye hwehwemu mfa wo nam yade ne ho wanum nura ne nko nioma wuhunu wo wase obema honom ne yade no enhyenkran bra papa de na duru beka ho sa gono syphilis ene na sefo no nyina beko wanya yefunu mukro stomach ulcer ana akoto baabi obo ano wachi enom ne de keka ho a papa no be ye hwehwemu ahunu no de ne duru beka ho be ma sebe waye mre wo mpam ana obe ma ne da fo mbam wei bra na papa no be peja na mawo oba wo pawo ema bra obe ye hwehwemu no de awaduru aka ho ebe pa ho se ye fibroid wo se ye dompemu ene haubi abo se ye koko ni nyina no only traditional Dr. Dawood se wi doctor no enhia 0244 ne number na me bono 886437 0244 886437
ofre sa ahoma we ya Dr. Dawood no ankasa na ma no obeje so no ne wakasa na de wonte ase bia no ena wie we kirikiri mu nso e de amawo Abapa Mall your biggest online shop se wutie me na wie ya onua ma na moto na se wo phone ne ya Google de ni bia e Android phone a ko Play Store se wo so de ne ye iPhone de ni bia wo so ko App Store na ko download the app no Abapa Mall se wo download wi a onua wuram na wo wuramu ana abehu se sure truly enuoma wa ha enuoma egu Abapa Mall app ne so hono nyazam ketua wo ade a wo hia bia no sesei yesetina ofie kroma ye beja wo be kromu a sa ade we ye besra posifo mon hye ne nso na afedi ya broso adrobafo mo ye nia ye nuanom ye ne mo an na ye adwuma munya problems a mo frɛ ye sesei se ne mu cheat passengers no edoso dodo na wo be free krom se bia wo kodwoso na wanya trotro enumere na wapaya besi anraga junction obi apaya free anraga junction akosi tech obi apaya free tech akosi odium ansa no apaya free odium akwadwoso enti free krom roma hair ya ha so obekodwoso a no afoka 9 adai u free krom sa wo ko Kenya ase the same thing u free krom sa wo ko abrepo asuofia wo hwim sa kwan ne so a the same thing adai trotro for adai se dia mo ya mana broso adai posifo mo nchake se si obi ade ne peye de opebia adai yenya haban kakra ntenwe adai the cheat is too much in the system. Everybody is finding a way or the other to cheat his brother or sister. Obia fa kwan bia wo betumi bia so e de asisi ni nua adan say system no ya biemu to the extent say the obia kwan bia nipa no betumi afa so e be wia na so obefa so obenya ska bia no ano nam so adan yes re ento de me ha ho kra makrum na ya be chitiw tena ha na diw tena ofie na didwa wo download na wuramu a app de so nioma guso the most credible online shop ya wo moto quality nioma nso what ya say obe order na watuaka na wo de abrɛw ɛna wo de wuntumi nkoso na wo de ne ye yam te se medie ya wo phone no je wo mo number na frɛ ebi a wo pe TV o pe fine o pe condition o pe system de boss bi o pe laptop computer kese ebi a wo pe phone o pe ntuma bi o pa atade bi anuanom ni nyina bi wo ho ni nyina bi wo ho enti wo de odade wo pe ye number ye 059 33 86 133 059 33 86 133 and 059 339 1848 offers our number we are yabeje so arofo mo voice notes no abekum say ya me no woka say Dr. Dawood Bano wabedu wedi atawu mo ma me no emon komo ba kumienu emfa Dawood Herbal Hospital ne ho no nkyerɛkyerɛ yɛ nneɔma bi mu na afei mo adwenkyerɛ mo de abado memo enti Shadrack wabɛi deɛ Dawood Herbal Hospital mo ne agimu die mo na muni mu toɔ enti mo na yɛde mu gyina kono ɛma moto wadama kyerɛkyerɛ yɛn akra beda se mefa kwanya nso akyia ahwɛfo ne atifo nyina ojo so Dawood Herbal Center yɛ yaso yɛ no yɛ sɛ gye sɛ waama na onya bedru nko anso de a adanse a ɛkɔ so oba na say ya wo mu a apa ho wo beka bi so wo be man so na wo hwe yi e bia na da form team because enne mema bebre sa de ha mema bebre oba Dawood Herbal Hospital a ye be man so a e be pagya esan say Dr. Dawood odaya no woni maduro eti haban enim haban enim de nyame de adom yen e de ye bibiduro enti ba bia wo tie ye bia no ye hospital ne wo adwo abrosan akane na Metro FM wo mu no ehwa na Dawood Herbal Hospital ho mesro ye adwuma joda kosi memenda anopa no nso na Dr. Sasha adwuma se ye adwuma akopem se nunum bebo kwasieda enka adwuma di ho kwasieda de nya adwuma yare a yesa doso
a brain into say intimate more the swa and winter I na bribia ya number mount. Ain't apart from a knee when ni how they are and he already and ain't Dr. Dawood number made the kind amount if you now to came. If you now kotwa dia was Toby, why you hear Dr. Dawood number on Sanka? Mr. the kind Fred Doctor is 0244 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Dr. Dawood no Bekasa. Akra sisi a bema bi a wotie ye besre. Koso. Yeah. Na ni nyina so ye yare. Course a eba no. Doctor, me bema na phone aye kete. Doctor me bema na sisi a no empaja bio. Oh, papa bi frɛ awie na o kana asem na areho. O se doctor me ndira so nyina ne wo. Mate se waso ye de ye ba e bepeja. Sure. Me ne o kasa me yira ma me da penko. Na wotwe ba ko pe akra. So oba na parking ne niam nyina se wa amada wo de ba hospital ama na empaja. Obekọ. Papa ne kasa akra no osu ofo so. O se doctor memfie no enkwa anim bia saa enso bese busumi nsia nie ba meteme ira se because o enipa wa kire ne koma che akra 6 months there 6 months ade re mpaja akra no se wo de aye nsanom areho Dawood ba hospital se be me bia wutie ana se wutie o Tech FM sabri se o mema sem enkoyia yare bibi ne ka bibi ma bibi ba brother Dawood ba hospital Dr. Dawood be boa o akra meme wo diabetes we mu be se du gina nche mu be se nkron wo problem o mema se mu obi de akra mpo de akra sori na okọ ne ire hu ana ade na adwo be page agi said the next day areho obi nso de ne nya diabetes na bi a pressure mu jabro so because akoma no adwuma esese ye na carry moja no e the force na ye e na be ma no nso ye ntini e say akoma de pompi moja e kofam na emu ye den na otimi de ye de wo ye enti sa wo high blood pressure moja broso a e say o mema sem obi de ne ho adwudwu nyina ye ne pressure sa wo ni ku a wo tie ye no omra Dr. Dawood ho oba Dawood ba hospital a enye so obeka I say doctor me be ma na phone ya ma waduro say jeko na enko peja na bi akredi kan ye nhwehwemu okay ni ya hunu say eye pressure na de bae eye moja broso ana say sichire yade ananem yare ye asisi a ate sei akra asem no akan yo careers sana say sofu bi kura akoka bi afa enkran university ho asan ba be pachew akra amanfo career I'm telling you HIV is wo but the way syphilis ni gonorrhea na spread no nana yeah enu na ma me ma ne bebre sisi a obi afra doctor me pedro e be ma me be ma mu ayeden me pedro e be ma me be ma ejina so me pedro me be ma na fon be den na pejam Dawood ba hospital say wo de se saati bie na wo mu a bra Dr. Dawood aso e obehwede e koso no yade e de saade na ba no wetu ase owi ana ma peja wo peja kra eni o kaja jewa edije yeah guy be free enra yeah of course doctor me de come no kenyina no in fact me your mind say juma sika ne de so doc dia no mudi wonu bedi unzu nya bi ni akra was me kan okra na cha me be ma nya adwuma 28 years akra emfia duo no wotwe ne be ma nya adwuma areho nana enti ba bia wo be ma bi etie bia Dr. Dawood se wo de bra se wo de na wo be 2 years kra bra good obe pejana ma powerful Dawood ba hospital powerful se bia na wo de no nye se ewu ana adwojo ana afon but o prostrate no be ma bia nso to wa bo prostrate ho bai operation bo prostrate ho bai I say Yesu wo ha Peter Mompaye I love that quote Yesu wo ha Peter Nkobompaye unim said Dawood Herbal Hospital wo ho dia ni wa chinjira radio yeah I love that enti wo prostrate na ho atoche ma ida say mu wa bie prostrate no
enlargement abem especially when you have diabetes it affect women every 50 years ko mfia du no mo ko o ta experiences ade no obi so de na kra every abusuam genetically ebi anane papa anani busuani bi was a problem ni sa yare ni bi okay likely say obenya okay and nenam yare na aba ahodo bebre no akra side affect your prostrate no young guy ni ya shene rubber onyini nru ba bia na ye rubber shene ba mam akra but ba ma bia wotie shene prostrate either say ya shene rubber ya show catheter Dr. Dawood Sebra obetreat wa me ye rubber sure ya show rubber be 2 years ni ya show ani yi ya sha ani yi Dawood ba hospital o say daddy to anamon bra piao oba doctor be boa o de ni nru ba bia be show rubber ba o ti Sir Johnson de wa kroko gina obe Johnson obe ya kakra bi na be so ochim koko okotena se ana Johnson sign de be man so de se wo Johnson prumfili akra so to me Johnson abawie no aye since the what baby oba okay the same to say doctor me prostrate no me pese Mitimi Johnson na me prum. Sa me kane no. That's the doctor say akura ma read the Odiwe oyebema. Odiwe oyebema. Dr. Dawood number is 0244 64 37 0244 64 37 Obi de no so ne prostrate no sebi Johnson de no anka no ho a akra na Johnson no oyogu ne ho enlarge to the extent say yeah na de na eba ontimi in control rather with the hospital good akra say ya wo minua ba ko akoma to ye amen Dr. Dawood ye de man mema nyina to doctor sure ye kase nkwada Dr. Ba Asante region ye de nkwada na to doctor no akra ye kan ya nwi entimi nua ba bi a wutie bia wo ne ba ma na ware ache awo no wadi kan yin pen wonyem ye na de na say efiri ho empa hu shirim brother Dawood Ba hospital ebe pa ho simple wo so mezo ya akra na dem wa be frɛ be on apa ho obi de no nso wawo bara owo ye no be se emfie be nwotwe ni awo na teko emma biu Dawood Ba hospital good na obi de no sebi e bi nto mu da obai on de enura na oye ge bi obai akro ni guy ne ba say doctor ye kwaji adro bi wo baabi na me sewi a sebi me yim frama kankan akra asa ni yem ne ma asai ba ni nyina mu no hwe ama ene unim say ye nua ba ne nyim wow ofri agogo asante achema agogo ne ba wow onyem bo so me miensa wow enti baabia wo ba wo tie ye bia no say ya wo a me mfa nyesum bra Dr. Dawood obesre say yesu wo ha Peter nkobompa I love that na yesu tie kwonwom Peter ne hwan a okobompa Dr. Dawood wo ha emfa bio yeah obi nyomase bi free ho ahwan bio enti Dawood Ba hospital no enem yare di twa to ama Mr. syphilis very common gonorrhea common chlamydia common unim say ye kan nem yare ana bebre adwen wo gonorrhea na syphilis ne so but chlamydia no so very common pa chlamydia ne gonorrhea ne say okay eno dwunso a ba mamutimi ya wo ya na say wo ba ne mutimi ya wo ya te se gono but syphilis ne dia na keka we na efre ne kekae otu obu say opusa ne ba ma sa Ojunso wi e won se ne be mo keka no no kram won zipum akra areho ama obi wo ho a wo ba bi wo ho a wo ne be ma hie na nsuo na sen aba syphilis ye wo cha ebetima ma na se ahyehye wo beka se obi na aye obibi bra Dr. Dawood ho ne na se hyehye no ase mako akra obi tiwa na ase mo abi ne nam ne ho sei ase ne honam ani mo abi ne nam ne ho sei Dawood Ba hospital doctor beboa no okay yare bia aka bia say yes stroke anamu jabro so yare bia doctor ebrena so akra hospital no we dwoso krapa kane ba bia na metro fm wo no sabro sign na mu ne o ye adwuma joda ko simmemenda okay Dr. Dawood number ni apart from any yare
any dear how our doctor and the Akabia also, Ninian also, 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and 0201 68 17 another 17 Dawudeba Hospital Yamayarisa Ora bra Debia Sanopo, Evio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama wutimi, enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say wo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo da aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Anokwa sese de dialysis boy de pao every see grandpa enya kidney yade na watwe bia 1002 ko enti ehye bia ni hoye de beso woni a wo yade tete sei asene se o man mu ayedne abotre Debbie grandpa enti MPP abaye kire se wontimi nya bibia emfa saate bia we ho Omanya wonwene ayarefo ho no saa man nankasa ayare niama ene nabusu ekomu ayetebia nipa bebre na mu wo man mu nanso eni daso ho magana fo nyina NDC John Mahama banya eba bio se obaba foto a watudin Mahama care di atai wo mo yade a etete senyechia ma omagye ayarehwe a ebi ye kidney yade cancer diabetes akoma yade sickle cell ene mojamroso yade sega na nikuta apomudin si echiba akrata na se wonkuta no obetumi akọ chips compound ani apomudi atan bi akọji ayaresa saa enhyehyeye yi ebema Ghana fododo no a wo saa enyarewa yi bi eho ahanwom eye no kore Mahama dwene yen ho tu abama sakrai papa tu abama John Mahama ne NDC Yati asem de. Edi asem na udi mirika ya do anu ba bebesi fomu yi. Betie Dr. Fokuya wada Fokuya Herbal Clinic anu a yenim ne dada se ebensi edi nnua ehahama ene nubna esayare a wakwadru mu no wasa kanya ne hu biemu o na wase November bosumi a yebesim no de etoso ennan Dr. Ankasa 8th na se e wona so ye wokuma se pechi number 1 na ada no yade nyina bedwa no ene nti yare bia tete no Dr. Situ mirika ne bra sa wo dishia ton someone tintan a bomodia na fa ne be hia doctor na me mo insurance metimi de ababia na jai na some de wom kra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance a ye show wi a ka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atu afa na say de enim Dr. Fokuyo dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo amena ko hwe insurance twen wanye number na ansa na wo kai sa wo be frɛ na waji code na no e be bo ma wo sika wo betu anumpo eso Ubewu Dr. Fokuyo Herbal Clinic ewo kumase pechi number 1 pre 0242 442 166 anase 0242 155 935 kai se edanu ye busumi dubako ne da etoso ennan a eye 4th November Kumasi anke disika koko be ye form ha nyina Kumasi nyina se ombeka se ye nyehwe enti Asante masina pan asese wo sre akane mampeni Mahama so wonhwenya akwan ne ye no emwanya ode ma Asante manie wo sese wo disika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya de be ya Asante ma fe na ye wani so enu nti na wa mampuntunwuma se fata ma Asante memwe
ɛnɛ yi wohwɛ asantema mu a aban ayi akwan bebree ne tentene no ɛboro 2000 kilometers ɛnyɛ nonko woba asantema mu a aban dwumadie sonko a wato di agenda 111 no ayaresabea edunsia ɛna wɔyɛ ho adwuma na emu enum deɛ wawie a wate ne nsa firi ho a ɛkyɛ biara no ɔbɛpa ho ntoma hwɛ Kumasi International Airport ɛna free SHS ya aboa awofo bebree hwɛ so na to ababɔ ho ban to abama number 1 to Baomia. Okay, adofo ni adehye da mo ase yekoya ya samba 102.9 OTEC ɛna utie mo adwenkyerɛ a mo de aba no mebɛbɔ ɛwɔ afidie yi so ɛde amamo na ansa na no awodadie mu ntia nkɔma wo yɛfrɛ wo Suzy Asare wo Kumasi ha wusua wade ɛwɔ GIJ ɛnɛ wanya afeko ɛde aka omfie ho na wo wofa oba de kyeame ɔse ɛnɛ dai ɔsrɛ nyankopɔn ni nhyira na ho bambo ɛne ne yekuduro honhom sɛ ɛnka wo. Happy birthday to you. Afei awodadie mu ntia ɛnkɔnsom fama wo yɛfrɛ wo Alison Opoku Agyeman awurama ɛna akwada ketua dodoɔ na frɛ wo na Proton Christian Community School ye wodompo ase IGP ɛhɔ na ukɔ suku ɛnɛ wa wonana Madam Judith Opoku Mabena ya wa tunsumu nako ɔse ɛnɛ wanya afeko aka wonfie ho ɔsre nyankopɔn ni nhyira ɛne na ho bambɔ sɛ enkosoa nye kese enso ɛwɔ so na awia ya Bolivia Enterprise nso Kumasi so for lie alignment yɛne yɛde enuane ɛsa yade no yɛne multi home ene di animhwɛ yɛde nuane a ahodenuro ahyɛmu matɔntwom ɛna ɛsa yade enti de yɛ yɛka ɛyɛ tie yɛsɛ wo de bra bɛkyerɛ wo yade mkyerɛ yɛn na yɛma wo yɛduane aduro yi bi na kodi na ensa wo yade simple your number is 0246 01 0150 and 0242 87 8090. Na Latus Enterprise enso Kumasi Krobea imu edum aseda house kwan so se wo pene papa ede asiwfi a ya hei ne sefata sauba ye ma PVC pipes ben nefitins ye ma Turkish doors paint chandelier light wall light electrical cables kitchen sink and taps ye ma tiles WCs normal bad boot pumping machine na ye ma bi afi wo pe bathroom nioma ye de ye ho a ni nyina no ne papa ye nche na abenya bi enti wo de frɛ yɛn bibinie na wonte ase a one yɛn kasa ɛyɛ 0242 61 6585 medimafo herbal clinic nso Dr. Time da so ɔwɔ abura kwa agogo sɛ wunya ba beduru ha yi a yɛsɛ wo yade a wo de akɔnante anu yi ama no yɛde time beto so wa ha ma wo amwanyi wa hoto hepatitis A B C stroke yade kidney mu ha wa yɛ mrempam oni obada wo hunsuo ntumi nyem no onso wo pa wo wote ho onsabuo mu nye asikyire yade bi na ɛha wo ɛyɛ fibroid bi anase pressure hernia ni nyina no ba papa no the time beto so ama wo amwanyi wa hoto wate the number is 0244 77 4282 and 0245 61 6336 MSP 30 enso ye dura ultimate clinic for ena ede aba se wunya bi a o menstrual issues ni nyina no away uye obi a wonsabuo no ema obi de eba tusisi obi de ba broso obi nso abu ne nsa wie no in between na bi se bebeba yeso wo variances fibroid ana wanya hormonal imbalance ama wo kra ho ayodin a correct nioma na wo ne beba eno na MSP 30 ya ultimate clinic for the abano eba besiesie bia ma wo so oba Kumasi Krobea imu a baabi eto onuro bia akwa abenya bi for free consultation opese on yedi nkoma ye number 0541 72 7818 3P garlic mixture adura so nya bi na so no mo a eyi free ni paduam emoje ntumi ni afrusa ne ye nti ya na pressure how cholesterol wosoro immune system ne function ye utumi kura ho no unya 3P garlic mixture aduro ne beboa bowura ba bi eto aduro bi ana ko pebito wate your number is 0248 92
8824 ɛna 0201000021 ofrɛ saa akoma wei a yɛne ɛbɛkasa afei adɔfoɔ ne adehyeɛ mo adwenkyerɛ a mode aba ɛfa asɛm a na meka ne ho no moma yɛntie bi Ana Krobea, so good afternoon. Medindi Yaw. Asema papa no kano, me medi ho a menene nyaju. Ana Krobea mma ha onu mpanimfo mambo ne adwuma. Papa wo sisi ababa we pa. Nea o ye ne ye, wo fa no no osa. Na eka aduasa enum na akoma no miensa. Se ne ka fenum na wo so no ma no, timle me fi se osisi no, ntimu wo mo a mo fa mo a ama no, bi chia mo pa. Uspo me ni chia patre mamo. Hello Krobea. Good afternoon. Your friend Edgeway. Because of Edgeway Barbara shop Aswansi be like opposite washing base wa. Krobea we dey mefa akonya we na menchia me dof bi wo duaden. E fe ne Mary. Eni mini aba mambruni. Na a wetiri. E wo Aswansi be la. Krobea de make an say be man oba na ni kwan so oje. Ese kwase ebu. Dibia ya mo memfa no kra no ntu ba bi eda. Na dibia nya say ka no kra ni hye. Because somebody miensa ne ma oba na ma ha do bibiri eni kwan sa woji munchemu pe ufi se o peso ko ware o yere foforo is de oba no o na eba be dide o wezu on so na bre ti Krobea mo jana de ma no me da sa na te pepe de na Krobea ana usuni o dum kwa ngoma ewe de moduma radisha mo moduma pa mo asera oba na kan sa na te pepe de a omuncha na foforo wasisi oba no te eso muncha na foforo medas Nana, good afternoon. Patromecho Bibia, Patromediani DJ Fallo, Aponzu. And I read a Mr. Mesma drink a crametrin, Munchen Fufro. Now, Beman was Sisi Oban to Mr. Munchen Fufro. I'm telling my mama, and a friendly prince, because I feel for you from Zaya could talk. No, I don't know. Imagine it, me say, yes, you see, no person who is so bad. I don't know my manager. Munjana name, no one channel for